Asem Mpe Nipa yaba na yaba chencheku chenku a yede atumpan ekse ye kasa ase Sompa Asem Mpe Nipa yaba na yaba enya asem keto akra na meka kire wo se odofo ewiase abrabo na ye bo no obia wo sika wo obia ye very rich na meka kire wo ewiase abrabo no ya setena na ye wo mu no obia wo sika se wosi no obi sika obi susu hia eno to obia dilem le na ye ka no obia dilem eno ti ma me kan kiro se wosi no obi sika obi so si no subampa ena asem ma me kan kiro wiase amansan nyina no se wosi no obi sika ono so esinu abrabopa ene subampa that is good character and I make kiro eno ti no ewiase no obi da obi eno obi so eda obi se wosi no obi ade we ya ono so esinu obi eno ti na mpanifo ka se kro bi wa ebi etoa so wey ene Sompa Asem Mpe Nipa no medical ka cho se wiase manyina age atum eno ti ye ko na ye de akoya nim na bronya chi bosom ye toso enso no ne da etoso aduenu enum enene 25th July 2024 Krupo twedia po basayadom okutwa nso ne nanka nso ono ene boss adai enya asem keto akora ye ko akoyanim efrise ye bre no ye adwe kakra ne sa dodo no a na ye twan yen wo Facebook and YouTube no eso na Twitter no so eka ho dodo no na ye krado wo matwo mafidie e dia ben wo mo dodo no a na Sompa TV na se kra de obi sia mo se mu TV de ne afewu mu TV no eni efe papa eni da hokro gen enya asem ketwa de se ajiminsu wo tinsu ani sa na Sompa TV no eno esitie dwumadi obatu omra samonka sa na the nation sanka of Lumba obateneka odwumadi we so ohne yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewati awa gina adwa na producers a wadawruma ena anwumere yanya bi ede besemo eye kwanta bisa Isaac chief executive producer yenya kwanta so twamani na so hwa na yebegina kokko search Fletcher ono so eka producers no na obadwuma ne hozo dodo no na wo se okọ no okọ Pedro bi no wo pane bi eno ti na so okofie yesre krupo twedi apo se ode ne man tampia no a yenya yaresa film no ebeka no na ode ne nsa eka no se de beya ne ho beto no na kina obetumi abekan ho ni asom asanteman ni asom Ghana ne wiase manyina age Asem Mpe Nipa ede atomu na wokọ MC a oso so a Kevin Oyata na dawroma na sabre social media handles no uhuyen ewo so safo kantanka simpremu ewo MC a hosa na Azuka school fees ne na Yaw chief technician omunyina boy chidom enya asem ketwa na wokọ Sompa TV hoso so a koba jesi simpremu Bema ene David na brantie bi ne wo ho brantie no your friend is saying Prince ajo Prince ye ya mi hunu hanu ne na manwa adam se ikrache na ye de ha na me nim se hanu ye adwuma wadaroma na sabre ye di atwago e wo Sompa TV no so na kofro bofo mpa Bema asuketu am yipa bre na Osei Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo kofro bofo mpa Bema no me na mete adwam na me di Asem Mpe Nipa ko bose asase so ene ye kokonu kukre enya asem keto akora ene ewa futusem ede mawiase manyina ene futusem no emu de papa wantie bia wayo ho omo asam bibia boko Oforisuo be manyakopa darma ne zo de akyeye ye kwa no se ene ne chane twentamu e chese yatiasi so chan samadishwa Oforisuo me ncha ye nwa baako o Lances office a friend Apisco 1 na sa Apisco 1 so ono so metimaka se the whole kuma se abrofunkama wo wiase nyina wo bi na ni jesa anyoma no oton Apisco 1 okay ote ebo ho a na enkama wo wiase abrofunkama wo wiase nyina wo bi na waton wa de si abrosan ba mienu aska umsa attention now kan Asem kama bu abako ne baba ko 50 million. Oh, I see. Nkama se wo German Shepherd, ye wo Russia, ye wo France, UK, ye wo Brazil. E tu kon honom na. O won kama different tapisco breed no. Okay. Nti me chia no se Nyankopon ya adom na wo wi obi bia me do beko no ma ba ko awen fie ho.
na me da kotu me fie kotu fie nti wa open krama kasia topa krama na ne ya pisco 1 otie ye pa we american one na ire me krama ba kokwaku ne fe no Caesar na ne ya dinse me so me krama ne fe ni kiki okay kiki ana ba ko so fe na adwa praman ono yo ba oba adwa praman okay on na jata ne dwamra ba me fie ibie no apenu mienu nyina meka baba o sheda me sheda na cheda no kum na cheda no kum no ajata o suro krama chan bibia baba me si no si me fie wonsi obi ya jata oyre pa jata na no a ko krama no so po wabu me dia me krama di misuru wo mo se me dia dia wo dia me dia dia mtuni ni dia agro me dia dia o pe me ba Kevin hwefom no de na tapo no ana da ho ana ikaw sana ba o ha no ana Kevin ha no ya won krama bu omo pen kola asem ni obi so omo pen mpanifo asem abrofo krama so mo ti se nipa o ti apisco 1 me no ba ko dako okay ene kwaku be ko no rooftop ifie no esoro no ena waye ebuo no ho na mmoa ne gusoro ti do na dwane wayi mienu abegu fom onimdu onya free na wonye o nti me ne kwaku be ko na ne ka na wade ba kwa tomama no tinka osi en ko nwuru glass ne nkofom na bo ne dem na na se pleko apisco 1 ye ba ko onyamisha apisco 1 onyamisha so wade ba kwa to me ka ni ya ka se me ba beji the next sack we be abako de ya jo ewurade adama o beti papa obade ayade ketrema da bodwem moje drip afurusane nipa se me ho aye tan me mitimi ni fu asa me twa ase pe won se na ya na abro ti aka so anim asa wa ya nkora eno a me ma hye nso na won se anim aye sa pe ni mayi me akrama fo sim tinye fu omo kasa mitimi yale kora mitimi se na nyame bo me ni kwa senka mitimi fu kasa sa na so ma bia ya pf no yi 2 weeks untimi ntususu ntina o se man tina me ma go tete ntina ma tinye fu me kwa dreadlocks o de mi be na de kwa dread no me nya bi ka be nya akra kata ha no o ye misala o se ni ma bia na pampa mapanzo na na rasta ni gunia ya be ya grace ni ya ya just say what so ton okay o ye na ya tia no ya mi jaga bi obi aro ya abrotia bi abako Erade odeme kodeme ba no nja mi mu de biara da na onja mi nso de nti ofo so beba da ne da no menenamu erade de mi besiye eye bre ene enkrabie nti no ebre ne so a erade be hye ne ho animo nyogu so hye ne ho animo nyamo mabrabo mu nti no ma ye fa nchi akese ma ye tiefo ne yahwefo nyina se da ne da Asem Mpe Nipa ye ba wonom etwen yen e wo Facebook no so Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no so Sompa TV na bra ye kase wo hwe Sompa TV e wo kasafonyi ne so bre na se de amanfo atwa aboade mu ho no enya asem keto nti ofo so ma ye na enra ye tiefo ne yahwefo ase ye ma me na wayira ye na asem brema UGC bo ho kwan ho afrancho we si ma hu ne ha se no ye guso aye hwehwe ne nyansa nyanka no ene nkofo asende ye pictures pa bi wo kwa me si gina ho mentu na me siraw kotwa ne picture ne fa send ye na okoba bi no wasa gina no wasa akọ ye nyanya pictures more na but nkofo ma me gugu amonten so pa o hwe ma wo mo bosi na obi etiwo no ordinance esu na no say ya obi e mantwa na ne emagu policy mo different pictures ye nyaye I wonder say abusia bibi wo ho anya ne ye gya ye de hye no mo sana wonom ne nam nti ofo so yegusu ahwehwe no yegusu ahwehwe ne nto mo nya yadom na me ye sure say nyankopon adaroma ne nananom nti no enu ochina no na ye nsa etimi aka na mencha Crystal V ma Sofia ne ma adwo mo nyina wo UK brochi mo tie dwumade ne Vidash na ono no that's what pe kwan yakofio na ono nim de onam o pe so go share ni sister Crow fra brochi na me tia no baby a wo bia ko so bra adai na ono baby a wo ba nim de onam nim de ma unwa ma batan ma me abro nwa unwa mema mo bresa na do ono a adi wa yira won de ono ma me prempeno no ma me prempeno no vanjo
Ambembe. Mese maame na ba be do so be die. Ne ba na enro ana ofre kokko ye adwuma kokko bo na no so ebedu ye e ma wote no mo ne nam afantu ne UGC sa na omo so mo be print ne pictures no mo de contact akeka ho na e free chine kono so mo nyansan kan na no mo de atetatale na o ama ablewa ne omo nua no mo kono mo so ahwe chire wa afidie we ya che em wan se maame na de sunsun mi de ne nam wana enim ade ko na yi nankasa ono ne de ne different o se na dwene ya of course one na I said baby e be kan say as opekwan akofie nti baby e be ni say won hu baby a won front baby na adwen be kire ni bia aso akoyira okwayem aso okosa no okopem anu asasan wachi nti nyi ono a erade de ne be obi nya bi ono fan track am oba be man 50 million de obehu ni bia no so mo de achade be ka ho mo de achade be ka ho nti na be no ai wo de so ne nsa ne fa ne bra ya be shape sika ma me no ko ni betalumba ka ni de o makoma bi de sha akoda na obi baby akwa 50 million on the number 77 cents o mo ani nsanka okay na ya prem akoya nimu a ya futu sem no brani na ya futu sem no na ye gusu a ye kro no orofo na futu sem a ye de ebre won se emma owia enkoto wabufu so afutu semu ade bro ye tietietia ema owia enkoto wabufu so senia ye nipa ide ede ya ye bubefu fa show trim saa senia ye nipa ide obi be kan wakoma ebe pagya eno na me ka kiro se koba no saa orofo so wakoma mu na ma owia enkoto wabufu so orofo sa okwa nkafo a dodo no a omo adwene no anya adwuma emfansin yie na uye nipa na abufuo eba so pe ekwa bi so no oni bodani pe eno ti de wobetumi akwomoa na empo wo pata wo no wanhwe ya de bekwo so eno ti na duru ba bi ese patafo di aba no orofo abufuo no amadodo no anyoma bia sei akachi sabufuo no na meka kira wo se eduru ba bia de na bufuo ewo soro pa no beba be 10 minutes no eduru ba bia wonne obi a wabodam pepepepe efiri se de obeye bia wanhwe ya dodo no na abufuo ama wonyoma bia kachi omnyoma bia seye Swantie enu onwam na tikopo eduru baabi a wobwakoma apagya no eduru baabi a ntokwa tenten apagya firi baabi no eduru baabi a so onyo bi a obeso abufuo mu a odofo na ka onyame no abufuo ntino eduru baabi no awade no bema no so onko bi mu agya awade adentia esanse aduane a bema no so ope woba na anoa na obebusa ho asem ti no ba no kokopagya ye no bema kwasea oyi ama no eno ti na busuafo ne maame se omufie yense kwasea enti no o mane ba no kwa awade biem ne yemusa se owia kwoto abufuo no so no a wo ba na abufuo no ete nani so no orofo die ne si ye okodwato awu ensoso no abusuan se awade no omma ondihye no enkobiem yemusa se de oba ya no wo oba na betri se jai ukura tem didie no de asem kura no oba no ka kire no ono so je no de orofo abufuo no kanipa abrabo ho mitumi ka se me akura me ka se me bumfuda nemmom me ka kire wona anwumire ka kire odede bi se abufuo no eduru baabi esayade eno ntino eduru baabi a yenhwe ye bufuo yie orofo abufuo mamanfo pii agabade akoka baabi o esanse ya kan agapade ne ho asem no wode abufuo sori firi ho eno ntino wagya kire die akoye no fede so obetimi akoka ho asem biem eye abufuo wan kasa ni bedi adanse na nwumire wa Asem Mpe Nipa dwumadie so se ade abufu aye wabra bommire bi etwa mu no se kaye nei na uti afutu sem bia enka wankwanko ye ne saa orofo abufu am obi adidi na busu epani atem wa bra na ko ma no dibre bi wa busuani mu o
Abufuo nti obi bo posi ni pani bia sum wasantema pon na ne fefere posi ni na da akonwa mu yi akwa kosi sen de ne kokoto okwa afiase wo bema na battery no wo bo posi ni na sum ma tie na akwa akosie eno nti ena nwumira asema meka kiro no se eduru baabi abufuo no beba nanso so no se obi ba na se onya opatafo bi a na obo wa battery a wodofo ye tie efiri se wanhwe ye oferefo kura no enam abufuo nso nti no wanhwe abeka se atia no enam abufuo nti no obi adwuma bono na ka kan ye na ko tie ya kan kwanko ban sa orofo abufuo tumi ya nyoma bebre eno nti masema meka chi odede bi na nwumre se yenhwe ya bufuo yi de obeba obuafu a wo pata wono wono onyame sa da no eno nti asema ye kan nyina ne se abufuo no de beba na soso no yenkura yakomam yekura yakomam ne yeso yakomam efira abufuo ho na patafo bi ba yentie no efiri se abufuo ama nipa bebre onoma akachi me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo ninti Oforisuo abrewatia Ofoso be ma medasena machia yetiefo nyina biem bebia me ankasa me kunu dofo na yebo asiama wo bia nso no me manadwo ebru me gide ese awurade adom ne ho ye na ofoso be ma eyese yembu befu ne mum yenye bone na ansa na obubefu na wonye bone no na ehu behia se ubetimi enya ho ahoden ya eye enhyeso ahoden ese o control temper in a way ebufo kanipa abrabo ho se etoda bi na se obi eye obibi na se de esi ha wo fa no ofoso be ma wankasa wonye wadwen se bia wo ma obuafo na mama asem no se de ne yaw ene ni pida no e de ekuro ni twa bi aba beda wo mu no na etwa fatasa wo ma obu efu awofo ewo se ye ma ye bufu ye ma ewo se wunua ya won ne tie no to da bia obufu no e bi obeye ade bi ama na tie na so ye ka kire wo se ebufu ni mom ene ewo se wo control temper no wabufu no na wa amfa so ankwa ye bone ye ka se dodo na deda afia se da bon prechi wan kasa all right ana se wo pay ya na wo e asase so no ya gide akwa sha abansem esan se ni nua bi eye no ade bi ana ye no ya e plan pa ye ni bufu ye nanso wantimi anhye na bufu so nte no e ma na kwotwe sekan moa anasa apaso bi amode kwawo no wonsom tim enipa no e na eda ho ya wotina nanom wonse edo nte no na wo se aban so abrante enimo na woni ni di enipa bebre ho a wonom atopia fajan ye kasai ama woni wabusua ntam atete ni nyina ne se wo bufu ye e ma nam so okwakodi ewu okokopela obi na esan se woni ahoden se obegina se bema no nte no na abufuo ne ba ye hye wonom so mo yes aboni nte no ama wachiri kwan ya yira woni abusua ntam atete ya enne ba bia wo hye no wompe enka onya yanko besa abafie na so enya ade a wonya ne saa ye ka say ofoso bema na woman bi o tie yensese o sunya ne o se me ya ba adwuma mi akasa me baba ya me ni me kuna me ne tie no ye ntamote ye be ma ne hwe no me so me to aso hwe ni bikam okọ nursing training wie ye wo ba no wonyem wo se wa fa afro no de aba enti masomu na eba asa na allowance buy no 4 months time akura na wo ye na fe de ne mpena no e na wo akwa ne se woni na che ne na busua ne se okọ akwaji na allowance okodi 4 days wan kra ne papa e ma ne papa de abufuo ka che ne se woni be ma ne nyina ensanko ema papa ne se wa firi mu maame no akwa gina baabi a wo hia dwenche na menyim se Nyankopon ye adoma wo kina ebia ye behwe na yatimi aboa no wo sa akwa no so ebufuo ama nipa bi afa bibi so akwa di bone ntino ye ka kire wo se etwa fata se ye bufu e kan nipa ho e ba sa obi ye wade ofo so be ma na se wa ama na anya wo ya ye se ye nya wo fa ye Nemo mabufuo no so na wo hwe se wo be control no se the efficiency 4 no e kind of also be efficiency 42526 no wo se enti munyi atro entwene na obiala eni ne yonko no kro obia ni ne yonko no kre enne wodua ni no kre nkyere wonua
and now one year can was a basa the actually will be near some near ye chose any abasa. What am I say? It is ye trono, and the side teacher channel, and the sasa, many way penny say penny at the free wolf for so bema, as some jebeba, and no ma. E before beti mi abana so before na eba no eno na Ephesians 4:26 no e ka che se yemi ebunfu na mom ma yenya bone momma owia enkoto mo abufuo so enti eto da bi na so obufuo a eno nche se bia ma abufuo no ntira mu saa se wo ka de ha wo wakoma mu ni wi a na wayi ato atwere na wo kɔ wanim anya sa se abufuo na nkasa tira wo mofo so bema sometimes one de pira wo da wontimi na na niema ahya wo so ntirofo so be ma yenhwe yebumfu ma yenya bone ema ne ntra so yenkyere yatenke wo yemu no emra bonten honhon wo no fo so be ma ekum nipa na mom ye ama yeboafo so a ema yenye ema ne mro so because too much of everything is bad me da say okay the nation anchor vozo be ma brother Nyankopon nhyira obi a today I would like to speak English more, and you know I'm not graduate from university. So I don't like any EBIA. Okay. My tank is not for you. So just control it as it is. Take it just like that. What Jesus said about anger. We are reading I say, don't let anger control you. Address it in love. I tell you that anyone who is angry with his brother will be subject to judgment. Very powerful. It be Jesus be I say, know this, my beloved brothers. Let every person be quick to hear, slow to speak, slow to anger, for the anger of men does not project the righteousness of God. And also you already asem. Edikakra ye tie ye di adanse ye se uyo nipa wa abraboma awurade ka kire ye se pentem se obete nia ekoso wo adwuma ma ye se ye se bibi asi wo pentem wate no ohunu ba bia obefa ohunu se de obesi atutu anamo wo se wo pentem te a aya ye slow to judge na ntina ba beti se won wa bodam na wo ko na ahye nyina akura wo empentem mu aten wo dia so se afi empentem so ma obu mfu panyina wo fie oba ekuma ne mo maso apai papa ene uja hunu ye de na ayo echa na wo si echa so ubegu akobusam so na nte saa o echa etu sakre se wo huda tena so na ofiri so na otewe nye echa na tam ne goji so na wakohwe ho akobobo ne yenkyire wi no aye kwase akire ebia na okurase kan bi o na echa ekoje no wotwe se kan na ekofa na ni ho na etwa no tinya se echa na de se kan ne godwa no na mo hu se ni nua kuma kurase kan betwa no na nko okoje na ni nua na etwe adwane na ade na kofa na nsem na akofa na yaba ba panyina ntia se wo tipura no ohunu pura no a waye ntem ahunu ampentem antiem na odimirika no akojeje na de oye ne bibira ba tini aye kan se etom da bi kura nkomo aye die no obi anka bibi obi nka bibi o enti so obi ba be ka kira wo se omuna samo ase a me papa tias na obuza ase na won so ka de tim papa din so no benya problem se me banam ka twa so Oforisuo se a wo se no Oforisuo ka sa wo ka de wo se ba akofo nkomo nyinsam ma kakra wo mumu ka ena mu obi to etokoso e kan se mese so wo kan di wo ka no wo ka sei no wi awa ka twa se ntimi mfra ne mra na ne aka nyina me nka wonim wo je so ane wo se ne nipa ne kan ba aka se me mpese obi abeti wo so oboa ndi abrabo mu no se wo ka se da bia no be he ne nipa ka ne awote a wo beta obi adwuma wura wonni adwuma nim eno aba ne ye ka asamagiro to bo padans vo mienu miensa memfo ani nsi so se oh lumba de me check ni ndi waka na ye fa na Oforisuo de me de ano no omanza mo de me de ano no edi waka na ye fa na okoye sa asebe ubeye leader kwase ampanyini goye obi wo hunu odo a wodo no edi obeso onya na nkofuo bi ono chiri o mumfira adwumanim ndi aba ne safo ni to fom ema abufuo mantem to bo hwehwe mu be hunu ba bia no kura ni fira ankasa ya basras ye hunu sa ne man kitingiti we ya ma abufuo nkontrol ye nkopie ba bia ni kwanse ye pie Oforisuo bia bufu a went man control ndi ya man 10 years ne onne ne ho biem odaban kokum ya de ne ye nkuru tudwuma abotra ketua bia na nga ozu onya ndi dida bia mesese se wunya asem a o first person odi kan tuufo o ye nyansani a ubenya ahoto o ye jimifo abekọ afiase
because obu na afuo no wahia no me na nkoye mi say yanka me de sika akora be no de no na ahe ni tirim eno ane ana ma obedu but wo hia nyansa no ke na we asem we de nye case ka to bo kra na we de ebu na be ma ni gya ne wo ye de se be ma oyonko be ma ba fia ba ye mensem na wo yira ka acho se chia ne se we be ma wan kentimi be ko akodam ba wo hia wo be nyansa fo no ka mi wura we nya asem bia mo mfa ne busie nko a hu se wakoma ato yem ze fom ne a wo be ye no nyanye ya ka acho nipa wo tie se susuma abumfu wate na nya wonko na wo pre nya wonko na wo be ma nya wonko na ho odene ba bia akodi ndro na wo frisa wo ye so powerful than obi a no me pa acho se ndro wura na obin wo no ne banzo ndi tobo ya betu abai kofu be di wona kuma echi atwetwe brantan atwetwe atuo dia bia omo asusu se o ma brane won ho odene na ota party bia tinti ho abufuo hye ne mu se ohu se wonni sa party na obetu tu agu ba me kan cho ba bia akodi unu aso ye too powerful no edro wura no so abin ne ba chen wono so di party fufura chi ba nti ukoto a wonka akwam yan to yebo yamre ye ho ase yan tetinsem bi ase ya mabufuo nko agie wo ya brabom onipa wote wa obumfunu ya bodam ne wonka nipa ho yese abufuo ba bose me ma owia nkoto abufuo so wose obufuo ma nya bone ma owia nkoto abufuo ne so esa obekwa akodifo nje wa brabom na abufuo de beba eba atobo kontra abufuo no na asomdie ntimi metena abobo ano ye ne sa obekwa ko wanim na nkofo amane ne musu atoto nkofo no ebrade be yiwa firimofuo so okay omra Samuel Oforisuo mdase mamencha Aboagye were ajaba bebia wo bia mechia wona menchia Cynthia ne Amodro ene awofrima ewo US dolapia nso ewo US omunye hwe Oforisuo ene topic na de aba na haya na sefa cause Ghana de abufu de untimi ye abufu emfiri because ehuru ene atwetwe ewo Ghana mimi nkanko babia enoma bia Ghana ebetima ye no okwa abroche ni ade ade ni wosa cause obi ani adaje okogina waka obi ho asem ana akoko ho ntokwa ne enoma bi wo a akoko ntokwa eduruma bi a obi punishment ni ebufu tabufu de eduruma bi nso eye because eduruma bi a wodo nsa bebo obi ama na wu ana obebo obi ama na prade eduruma bi na squeeze you face ya eye na emom asem ne chese me eye enyu ana ewia nkoto so ana bibi sa okay Oforisuo onim bibi ade bia ne omumienu ye wo sika ene wo hia ye wo wuo ene wo nkwa ene wo abufu ene wo abotre ba sa no mani nyina wo ka bomu a ade esese wo ye ne se nipa bia no esese wo ma onyansa do so chen wo gimi esese wiase ade ye o kipa nyansa ma onyansa eno so chen wo gimi eduma bia so otimi ne obi nya se wo se hwe ye nye wo gimi ni bi oni ade ate na ye nye betima yi aba but eduma bia ma onyansa no so ma onyansa no so foto de bia obedi ewu ye nyina ye won tosukoko sa azu ya jati fita ubetima ye obi ade pa Oforisuo wakashe se me mpese ma mijimi ni pia na mabufuo ne ba de pande be ye osa Oforisuo nyame ampata na onyansa anya fasta Oforisuo be ye pie hwe wo mu Asem Mpe Nipa omo ne ma atena ya wawro ne ho akere oba so awro ne ho akere no last minute etuotanyi owie ya pe na jimi na da atwe no na nyansa baaye si ye mi huyanka the word mi huyanka no ese so susu ma ne doso wa brabom sa kasa no mi huyanka susu ma ne noso wa brabom because na beka mi huyanka no na de ne wa ya wia ya de woko ndide bia ma unyansa ennoso enchen ujimi sa na meka no Oforisuo obi ade abufu ahwere ne dofo papa bia ade ne nkeni kwa se ekoba ne sa ena me ne wo kasei obi wo fie ofifia no pa wo ba no ne buofu ne yire ne manyina anka oba ye no sebe oba adwuma mu kranka bia anka Asem Mpe Nipa wabenya sika kakato no ko okofie no enka abufu no nka onto ntwene na nka onfa no ma bi toto no ma bi yes daddy nanka darling da nanka efe but wasadi abufu na san frifie adwuma mu sa kofie ade ne besi ya ka sha asem we be ma biam no nanim be ma bitim ma ne bufu an ho fe fitine nkwala blem sha ho nyini no abufu ma nanim nyina asai du me bia ho oba bia sebe na ho fe pa no ho ne picture ba bufu ma nanim nyina dane asesa ai se be ma nim aya bufu betima bani pa brabom at any time yetia ye kase yensa no ye de tufu no we su busa se na wo wo ye nyina ye so be du me bia ma onyansa no so ade o ya me koye
and the trouble bebre me na isusu ntie na mfofo ye na omonam so asem ofo so dum bebi ho no ma ade anka wo pese wo ye no wan konya danfo onim nyansa obehuru wa mo akwakoye owi anu atwe ne ho ye woni pa bi ho enne wo mu da prison ye woni pa bi wa na ade bi ahwe no enne de ye kan wo so ni tise se ye mi hu yanka but na ka chiti na mka sa akasa no susuma no so abrabom ye pese kan nyansa futusam obi antie bi na enoma bi a ye bufu ama nipa brabo asesa obi wo abusuo ne kuta abusuo foso na nso abufu kakra bi ama na yedai na brabo nyina akodi ba bi asai obi kura timi de na bufuo no sabi tv a worre abufu aba fienti o ma de so apowa asai no owie na no ba na so se obi so abufu oba bi abufu asai ne kunu no adam no ma nyina obi abufuo aseni kru dam no manyina obi abufuo wakobo pa si enkoku nuku oku nuku ni wi na o si yi mi hu yanka de na maye ye besre dwuma bi ho na se abufuo na ma wi ankoto abufuo so abufuo de beba we ye kan ene obi buafu atwese kan obi kwa asore we hwe obi kwa asore ko cartons e bompa ye e so nyankopon soro oba ya obone to ban wantu anto akura woni obi di koyim ofrifie ba no aka cho se de me kwa asore aba sa kasa no enoma bia na mienu but positive and negative for more day ma papa ye no so eno na make sure say ma unyansa nko papa ye no so eni abotre so wa ma na nko so fosu de bia obe committee ti abesre abufuo de eni edi kaka eni ntimi ntwam ye nyina ye wo sa trouble ni bi so ohun ti ebedum mebi no na wan hwe ye na don se kwahwe se ye mi hu yanka emma wo yire wade pa bi enhwew enti obi anu asem enkodi bone enti obi anu asem enkotwe se kan enti obi anu asem kofa drongu kun aduane mu enti obi anu asem so yire mu munu fukafu awade na wano ebi aye obi ani bre wonni ho tu kwan wo ba ye no wo tetefo obi sebi prete ba bi aka cho se wo yire okay maame na okoka che oba no se wukunu na mangu se ne kasi hotel se omopon adwuma no ho na omokwae conference meeting okwa ne yire no wukunu na ne kasi ya no odimka mawu afia wodi ne 90 se tuka abufu nti amenem ni kunu ni wie meeting na onyako adan ye se wo yire anya kasi that no okonyen no mko fa maame no nyanwi o kasa kakra no se me wa na madam fo be ka chem se me kunu ni kasi hotel ha o so hwe abufu nti ti dumle bia mumi nsusun kami hu yanka ofoso manfanji okay enuti odafo abufu no de beba nanso e wo se esua kwan ye befa so na yaso yakomam se de abufu no entumi enkosai ade abufu nti ene kobinti papa bi nya abufu de sika twitwa ne yire me kuruma sante ne ntin e abufu ka kobiti de ke ye de be ya todofo ye hwe abufu ye hwe abufu ya ene pa bi wo ye nim no ye betumi asesa ne police ni man to kama ai me besi me boni de me kuruma sante man po abufu po man to ko police no na frufro 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello baby afrefre udi ni tifo so Pizarro ni ndo don tinkezu Pizarro yeti o kekazu ifo nyina ho ye ofo so kekazu fo nyina ho ye muso mu chiao na o ma Asem Mpe Nipa na ofo so ada ma mfa ko yesu na mentia abranti defend isa o akomada francho bia bia efro enterprise ona na yere sa mere obako no ma bio mu shop no o me produce o ma bia to mo bia Asem Mpe Nipa na avoso abufu asuma na wo kan abufu etimi ma hwere wajapade na avoso abusia bi na won to so ntino ya na no mo dwen da ntino edu baabi na asase da ho asese afeko miensa ekoche na we na baako no odi abode e woni fam ene banchene ade sa edu baabi no ene wo se ya koche no wo se opesa de no na dia sa ne ma no na ho ana busiano bi se ese baabi ade de ye cha baabi a abebeto bia empoyem ejese wo baabi de be no bia wo de wanti ase afeko miensa na aka no obi a se
sɛ wante aseɛ sɛ wɔmfa baabi a agyadeɛ no wɔ nti no ɛne ɔmo mpa asase no ɛne ɔmo po asase no ma nnipa baakofoɔ ɛnɛ akwaa wɔntoatoa so ama afei ɛbɛduru baabi sɛ ɛnɛ asase no nnipa no ɔno ɔkaa sɛ wɔpɛ no ɔnɛ ndea ɛnso ate nti no saafoɔ no nyaadeɛ a bɛtumi aba ho biom nti nnɛ afosuo sɛ abufuo ɛba no sɛ woame so ɔkoma mu a woanhwɛ wobɛyɛ adeɛ ahwere wagyapadeɛ fosuo pisaro nkenkɛ so makrao na okay hello baby afrefre udin hello baby afrefre udin Oforisuo ye Bato no kasatu no so some Nicholas no okay Nico yentio na bacho abufuna kana de nyame ni aka sima ni meta oba na ne tno machine o ma se kan so an o ma se ne beji ha pod de twa no abufunti enti mo kam kan yi pa abufuri de me yere de ha na pa ada wana ka se wachire no me se ka se na se wa ka se an so no ka se wo yire no ah ono ma na se no ni kokko ah na o wa ti mama ni komo mama no yire ni komo Oba odi ni say Obo so son you. Oso onye. Ah son. Ya wo ka di adanse trodo. Ah. Son ye. Me fa nyi ya wa ya pa no nyi ya. Abufunti. Oh. Oh ya fa. Da pa so good ti di to adobwa no. Ya fa na ba no ye bedi komo. Ya asem o. Ah wabo ne ba yesese ka akro be fa no de wone bana woni ni kunu yi akire ya asem o hello baby afrefre udi katachie afonso me ba chebu di ma je so papa me ba cho na ho kama pa ni sha mo di na pa pon so nya metiase afonso me ba cho di ma tem di na men dem de tu ani na ja ma je adun se kaka ho ala me fa number no se ye ne abufu na eko ye fa number ne abufu ye ne de abufu na ye ne enam ye hwese de Ghana manfo abufu ahwe omakom nyina no ye paade bi blog bi de atoso frise wanhwe ye abufu betumi amwahwera de pi hello baby afrefre udin Joyce yentio abufu de pino de sabe o kana enwanda elen papa eto sale mi tilipia ya o sabe se da o si bia ka tebe se ne wo mpna enti ni kuna me ne timinjano ena makofa mpna ena o fa ka temi di na kama ni ti loket kampa maintenance no ena o kan maka ka ya ni bo tu ela du ngam tele ya ba bo ti no ko ko tu na da enti so so ko fa ba na o ko ko tu na ora me fa ba ni fa ba ra mi di o mo jire na ja ba ni ti ni na me di ti abonje Timothy ye fi wono na mama ko ka se o ko na ko fe na imi na mama na jitu le fi ni se no ana mtewa o ma ja on na ko ke na da ti ye kan o 2 times na etuo no ko de be dey ko de ba wo so ana o be kume o se be kume ni nyina ya abufuo seka ni nua no ni nua na fi ho ko di tele ba bon tin na na ya let ya ba ta ho de o pia di na bande boni tri wo offense ba ni bo mi fi Papa also dinner say ye be fro ya fa o number no what cause also Asem Mpe Nipa bem fi say papa ne bufu a otwetwetu de ye be hwe na ya mana koma no aba from what hello baby afrefre udin pa so ka se free obuase yenti obame udin ma asem ya mo kan ye si ma asem so patakata se obi ni na kuma na madam fane na kuma na wona na kuma na nya problem na metimi fi na abeka kire me ka de me kan
no na say kan ha ka che na kuma ndi ta bana nkeme nya abotre na nkeme ebufu a anka me ni nkuma afọ na de nya problem ndi asem we no mo de topic ya ba pa okay na da bia me ni kunu afọ apa de da bia yete Sompa TV ho Asem Mpe Nipa ya de ntwam nti mun ko so nya adwuma pa ma se amen ye beda se ye chi obuasefo nyina hello Yeah, hello, good evening. majo so ma me baby afrefre wudin Asante Mpe Bene we ni o. mambere wa ni yetie we Pacho. Mo station no kwa mutumi she na bufua ma me do mi TV. adai Me se me fra mo fa. Me butu mi fisa. ofra wunya ye Oh. aya botre Minim say ya producer me number no na wakati no. o debi yenye sa Enti se ma do mi TV na ani mbo. Adai. Mi volume ni keke. just obuafu Mi bufu fa na ma do TV no. ya enipa person ofre bab dwumadi wi so no empempem enye ya ntino ya na ofun so no apebi aka ho wate Nyame ni mena so de mo ka asa ma atomakoma so. Yeti o ato akoma so wadum ni. Ena me mani di awade na. Wa hye me bufo ma me hwie anwa kora gu me ba no so. Eya me ya kora. Ede ba bufo nko a mambere wa. On fa no tete. Wanyu me mpem me bufu me ho to the sense time so ko. Na me chi na me se wajina me de me se pia nwa no. Egumba na so nyina. Ya bufu ka onye sa wo batai. Okay, Asem. Hello. Baby afrefre udin. Pacho, me dia man kam ka si dinko. Amankwa yenti o dunko afo nyina ho te sei. Ya ho. Okay, yenti o. Se bufo wa se mi. Paso ka se ndi tiragi. Wasese wakuma bombo na wa se nkeso. Oso wakuma ya. Wakuma bombo. Okay. Na wa se nkeso. Ana oche mu Abadi ni ku ana kwefo na omoye dimana Abadi ni ku na kwefo omoye dimana mu kra kwara be statement no mu stand na tu e bia mo kwa omo cha hye no mo dia kwara na tu ka America man su ka no kan na da akwara ni kan ya o ken ndia wona abu ni di e ba da ti abu anya kan ma ana na kwa ya na tu abuano ndi na ze kama no mu da no di ni ka ko ni wa nken aso hu ya wara ma ba na tin ya kama na cha kwa na re na me na nya badle anu cha ba na de kama pu no da bo kama tin afọ mba ze ya akwari na dawe agbo na kama na ko nzo da nken no ke one make to kama ikwa na pa ne de ka tin ke so akoma e bo a na wa frentes Anokwa se wakoma ehwirihwiri epagya na che se obo no di ano eno ti mesere odofo bi se ya on sent so kama pa ye fa last call na ye enko yenim hello me ba good evening ajo so last call ababi afrefre udin Oforisuo me tie mo pa to me fa ni nyamo ene je nyame kare ho ofra unya ba so bibi nti me di ni be bia no wo de tie kakra okay yeti ebufuo nti Tuesday ni kuma ya be bia no wo no ni ho onye adwuma wa ha ebufuo nti tembia ya no di matem wa wale ana di Tuesday na ebufuo nti no ka tem ko akofa no me ba atro so no ka tem se le so ya me no me ba de ne wo ye no me be ma 10 if it is now free kuma se ko yo ye ma friend now on ka phone chi na che se say wo so ye no me be ma on so ye no me ba ya asem o abufu no de edru ba bia se ye nya abotre de e wo bibia mu ye abotre ene tumi etutu emepo ye fa last call ba ko penka ho enkomo na ye de ye fa ba ko penka ho esi fine ba ko hello
Hello. Baby, I feel with Ya cho ya friend pia mkasa si domoda. Akuya yentie o we de me anam de wa hyemu ki atwa nwe wura gu so. Yentie o. Yemi bi ya na ka bu phone ti no. Kuwa na o se me koma nko. Oh, Me kwa adenti. ko tre DC. Me wo DHS. Nti ba ya register wo mu na menyem. Nti na me ko register n se che ko register. Nti edu ta me kwa ko tre no. Ana ni ma me na da fu di ko mo na da fu le ka se uba no una na ka ba no ko tre. Ana na me ka se no wo je me ba no. Na nwa na akwa akoya di na be hwe wo mama me na ku school. If you say Asem Mpe school nko. Enu adie na tri be wi school. If ma me hwe mi su ka bu phone ti tata me ka wi ese. Okay, ahani ado fro ni nyina ebesie eno ntima ka chiro dede bi se eduru babia se abufuo ebo obu a aye ne ba me kola ne kasa ne me de se abufuo bo obu a srentiso na wanhwe ye ewie yasem no obekwa akowie basa ye yo tetetu ade abafo ye bebo ye ntabam ye nam soro ye sai enam fom se okoto se krama osipata so a se nyi ono na fo ye obi na man so si o adwumakuo bi adawuruma na Sompa Asem Mpe Nipa dwada kosi fiada yenya bi ede ebesemo yenko computer so dwedi emrasisia.
Okay. Yakwa kwani wene Sompa Asem Mpe Nipa no ni nyina ka ho na eson dem ayesidio yakwa no di for summer prayer council center ye ne omo enkotwetwe nkomomra simadu so emra se odi for summer prayer council center ewo menhia ahembobo ano na ejaba family house ho na odi for Samuel owo orofo odi for Samuel adansi dia efiri ho eba no enya asem ketwa kra ke memo akwaba ya jamini bibi aboko de odi for se so America mem yes odi dwuma ni bi ho na enema wo sa tubegu nachi no se ohihye ne meyi na wakona wodi egu nachi nti uba ati se do no aho na nyame de obi ye adwuma oni ho ibia ye adwuma kama okay na wasisi nachi nso ati se de wo ho na ye cha ahwefo ne atiefo nyina na case ni hu woni mi se odi form yeti ni me bia se nyame hira wa akunya obetena so nyina no wa hira ne dada enye bi o hira Abraham no eyiye bibia pepepe enti utiam pe na enhira ne ye adwuma odi Samuel say fa o handkerchief white bra na ontwere code no woni se no ho no kwa code ni nyina no se empanyimfo wona chi netwero okay wo mu twegum na ya twere bibia onto a obo bibia na wakoda so obi oba ho bia nim me de enne se osu betie me na se odo handkerchief white be ba na ya twere code onto a obo umfie wanya na oniema na wakoda so a se ni bie nye dene eni bie enye dene kora na me ya sa amanfo no mu di adanse empanyimfo akese na nse me koto panyini bi na me say TV so minim nanim abamu mpanyimfo ni na me bisa emrante ne se na papa opi ko na what hwe enipa so ma si wona what mo de mo mobo mo ma no na ukoto himfu bia omo pra hinie ukoto himfu bia omo abodifo Samuel ho benya hinie na omo bedase a na esese nipa otumirika na oba ejaba family house na so obedi wadanse sanze no krani se empanyimfo bia omanya musika dada ehunu omanim asisi omufie ne niam nya japade na wo so obehwedi edi nanim na so nya ahwe na atewa na eye me ya sasem we meka nipa ntemase mesra wo seze udie na ohwe ya bo modene se obetumirika ba ejaba family house wa hemboboa no na wo so obedi wadanse akese ni bi sanze adanse ekoso enwanwa enwanwa na bema bi ana me so nsa de ne ko ho na odifo sama hwendin no si na kewe wo mobo na me sa de was na me hwe no hwe ne nsem ne niema no ono na edi ne hunya na me sa de was wodi ne hunya se ya ma no won onim ohuni daye nyina wo so ohunu na wo se mu fie ho no ankasa no se boso ho no eso enti wo yi kire no ne we na mpese obehunu na wo se ada na wo se busum ni ufie no se busum mfie no se yo na oba me to nyaado awudwum na se odu dwum ho na akoto nyaado afoforo o ma me be roti ne bubefu wata na busum ufie na so wata busum foforo so hafi no we gina ho se hwe busum no anya ohi opo asim ntra enti wo se ka kire wo se busum na wo ba bi no abi na wa enti koyewi na ade o kire na akwante wonte ase ena wo se busum no bu afu no na oyen ochena akwankyere ya de bia nyen ne ebe hyase hu hyase da na yese de be etwi mu a ede se onim baabi ne wabisa ne akere okwan na odifo Samuel de nyame abo na wiem se ade ayira wo bebisa na won kyere na usiu de a o me kan ho o tan yon roso o me kan ho uye mason uye carpenter o me kan ho ono ne de na wose wawie wasi dan na wie opese otu kwan opese wi fa ba kyere no eno no wo ka ho asem na nipa ne bitimi tra ho na ne ma afanase na susuam pa se usua wetimi dwara fa atare ahye unyini ye a ezenga hu ade efe ndimi nye enye kwa ntimi samusimu betie ye pa na se ubodi for Samuel na be hwensem ekoso a me de kwa de me nka so bebusa hye birim bra ne be hwebi edomo edi adanse ne niema ekoso wonu etu gala na wose se na minim me fa me pick ya na makwa asase nso na me tu me be odi for Samuel se fa we tu a fa we kwahye a ye sei
bompa ne me bompa ye me hunu se se niema na wiase kwa na no me de boy bi ko no se wosondae a na o tupik na no bi asom wa akiri ana wose o twene ni so hu bia odi for some was here asase na oboso nka di pik ni bo so a nka wonkwa behwere na wo nananum se manfo ne niema empese odi pik ni beko ana wo se wo che ne niema because the all kobo na asase na wodi enu esi so nsu eda so wo mu nyina wonya hwema wo mu enti yemfe panya de ewu yepe yemfa nyade wusu wonim de se ya onfa panya de nanka minua ye beto football akotena baby a na football no anka so wonim ball bank ekoto no ada na okoye wontimi mo yentene nka biew enipa bebre ni mu so mbobo nso yentene nka biem won ma yisini obi ohu anim de nyame de asoma no nye de wakosua yentene nka biew yente wonka o evi se enipa no a woni na kwahia no maame akọ baabi ama no ono ankasa akọ baabi wonim baabi kọ o maame nim baabi kọ enti sa no beere enti me de menka menya pa de a nka wie imre mu de se program papa kese te se Yaw Oforisuo atidwom eniema ekoso ede na so beti am na ye de na oni ahoto a obedo beti enti nka mesrew we de adesrede ne nem de ba se de tu anim se wutu anamo a emfa pentu ko na nyame yi obi o wani ebe kyerɛw ye de number ni betu dwa na nsa na de number ni betu dwa no mesrew odifo Samuel se ye nka nkyerɛ mo se uwo sika daima na onim de edi wanim a okoto amena mawu hwe Oforisuo wonim se obi wo sika be se mu studio hama opa Manchester 2 sika no manchi wodadem ye de ade tia bi ato na chikase no so ye so opereto okore nyeyi wadi dia ye bode betem obenya nka sikali nyina sa na nka wabɛkea ho ne anante enya yie ade na apesa to ansa na watu sa na mon na sikafo no a wote omu nka no nye omu nyina na awu bebere dadem tiemfa number ne ntudwa na mesrew wo do garden emanwa amewe ansa na waje ho sabra hu se sika ni bi dadem an sika nya adwuma no wunya sika hu de obeye no number ni 0246 71 17 0246 66 171 17 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 Ejaba family house kontam nra zei edume besum ho na omu ka obabi frinkan bai but me de senka me na mbe ha nkeda bia me de fi ha one ne ba no ho fe yie na ne ba na niema bi okomu se na ho fe nkan hwe se de eka no se na bibia ware no kra na ne ba de wenim se no ho fe ne ba no fa ho se Oforisuo wona aso wo soro se obobo asom obe power asom na ne yesi bibi na ehye no se nipa no ai wa no ai sunsum na wa no wa amana mpa na wasum a wanka sa obegina aboso nti akrafo mienu ba ko wani ba ko ni ani to man power sum wa pam no no anya kwa wa the number no 0246 66 71 17 0504 588 454 0578 40 55 19 so for penny yetio Ejaba family house ho na jakokko no aso na odi for Samuel edi ninkasasie efri adwada kopem memenda ejana so hwe ena no Bible say emra na Elijah ekono ho na Elisha girechi no osu na okaje se oyire ho na se oyi maboso na obeye nsenche no oye nsenche ni bebre bla kumasi mehia ahembobo no be shi odi for Samuel na ne nsenche ni no ebi ntɔso na nia oye na nwade no ebi ntɔso na onsa no free anchichiriye nim onsa no free amane na wodemu no kodan na no ma bi ba mehia ahembobo no obaye no na wayale emema yale ebi wayale bu de wo se onim wo so mo ye na yi no so a operation na obewu
omi operation obi doctor ahodo na aba ho obehia odifo kire na ade ba ko miensa okoye no ade kire na ade ni nyina anane entra se ema yale bink ofoso se wotena ewiase ho na se yale e ka otu forma ansa na wahwehwe yale na kire kwan a obre chense ubesi yale no kwan ansa na aba ya okrofo mebre ho ma ebrei omustati adwuma na enkoye no mu ba manhia no be hia odifo Samuel na ne omadwuma ekoye o ma bi frita no so ebu akwata no so ye ya eba ne maye miensa ema miensa ni nyina ba kokura ne honum a watimi akwa awale edi na awotwe miensa wa awale na se ya be ba be yo akra ne wedding paid na ko na enso akwa chaayem na awotwe miensa yisi esa so ande ne ba first one okoye no owo ne ma mi fia onyonso ba ye wale ne koduru be ma ne fia obeju so Samuel de na be so eju kurubo wa eju kurubo so o ma mi fia onyonso Asem so the otosu yenu so de krono na ato no so o wale ne wan hwe abekọ be na o first screen na wotu akwa akoton oba besia ade ato enkura no so na ma mi de wo machi ne kumasi manhia hemboboa no ejaba family house odifo Samuel ni asa problem ni nyina be solve ye et o how be daw so amania bi daw so kodenda bia be taw so yale bia ba be taw so wochi hu ba bia enye entra fifa nsan show da mri famu enka se me twen da bi ebe ye awrade bre ne brepa ye no nsu atwen wo pe na no nsu na peble ni du na se epa ansi na se nsu to pebla na nsu na no ye na de twen de ye eti tumlika bla kumasi manhia ahemboboa no ejaba family house na be hia odifo Samuel wachina da odifo Samuel transe no ayen kasasie transe wachina da ejana so wose bra o ba fa o code no fa o handkerchief no bra beji o code da say bra na yenya bi mawo na so kodi adanse transe entwen awo na onwo ye wona onaba menya menna modifo Samuel so ama o ma wo ntaa o ma wo ahinasa na se eduro mra bi na se nyame akoa se otie na tama o ha no konkran kura na metena se adwuma adansi akese na wo se ye jaya tuma ye wa adansi akese a nyame na mensa so na onye wo manhia hemboboa no ofoso ebu honum a papa etia na eye no nwanwa obrempo mse papa na wo kire me eye wo kwan ni na menam so ma ye me ho se David a ono okogina Goliath anim no wo ne ketekete na so eniam akese ene Awurade fe so ye entrance brakumasi manhia ahemboboa no na be hye odifo Samuel ho na jakokọ na so echire ebeye butu echire ebeye butu o de for how ne bra enter o de for how ne bra na be so hwe be nyame tumi a edadie for o how ne bra for o how ne bra na be hwe nyame tumi a edadie okumase manhia ahemboboa no ejaba family house enra chinyesi obi so ena oba ohene mu a chinyesi nso eduro ne edum no etode bo ha na empanyimfo ne bi mpese mu edini ene nim die bibi ekoso de uma pagya ne beba fidie so ndia enka obi tifie na se oni kwanse na sa ohene ne die kebe na nwanwa bibia nsesan no okay also for this year no eti na fa number no ekumati manhia ahemboboa no 0246 66 71 17 0246 71 17 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 5519 Jaba family house and upon nsia na mpanyimfo atanase no okay o mra Samuel no means no so be ma we de ne tiawa de minwan makanyina no nse ye ka bibi se ade hye na mfom na hedai kwate ponkoso edu me bia ene me kasa mantoma short ya se ene nnome a eda so ofie ye te obie ni mo bia fie ta ka bi ye hu bi
ukoyi nkurasi anase krumu akra no efie bi hyem kama nso no me dafio no nipa wo fie obi ana omie bibia enye yie eno na me ka cho se wutia onko ana enye wadwen se munnya muntimi nkambom enko di for order ba wankasa wo chance na wo hwe eno ma bi afiri unsam ananya mede ma wo anase ba unsam afiri unsa edenti na afiri unsa eye no me dafio na wonnim anokwasa on se ye wo ye nanam no mu aya mbeto wo mo boni bi o ma ya ene no ma bi o mo ye ya ye do me wo fie wo wonnim ede na du time 21st century wo chance na wankasa wo hwe no ma bi afi unchen ko obi de mekan obi tiwo o tie se o hwe sika pudu a se bi afi ni nsem kwa sika eni ataban ya sika wataban wana ka chewo ekwan ye befa so be ko nti ye sika wataban etie na ye ka chewo se obi bia wutie bia bo modern na to handkerchief white no na kwaji code wo de obi aso won kwa ntena ho hwe amane hu oba besia bibia wo oba ho bia de bia me ka sa asem yi ede na mema de ware ma ade bi oba ho a che be ma pe bibia be ma pe nanso nko akwa na de wa ba beshi enya kwa eno me ofio bo modern to na mo fo so nim so wa chiri fie ye san wa ha okay ye dawro ne de me se ye boa because the bonsam no so wonya nipa yenso nya de a ye benya dawro ne bo okay ye bre na ye be komansia na kokoje odifo to nipa se wo kodi hene se wo ko wale mfo ani kan ko wale ye soma bonsam na be wow be bonsam ene be yipa oba no abewa no abro se wo no se amawale wa wo secret nyina obeka hye ono so na gide ko enti wo do picture ba menhia ahembobo no a ni a chose oba wo wa na nyi be ma wo wa na nyi je number no na wo ko ware wo di hene wo tu gala wo ton niam ne ento a ni nyina afa number no no abeje na ekuyad mama 0246 66 71 0246 66 71 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 Ejaba family house ho na ejana so a echina obedi wonsu bedi wada nyame bo se dia dance wo ma woni ntra e ma ne nka nche bra na nsu bedi wada dance okay osofo abranti bi hwe also feel rough okay number 7 okay otwika akosire mu ni so beto confirm abechewo confirm ko ose ho de confirm na ya na wo ho no na dia tutu anado timinante de ko timinante dia ko mo tutu ko dadada fata me shama ani me anchia ye nua ba derekasan efenze ye nua ba ma derekasan te lawyer okay once man me ma na sem no I say offense wo tani anu ya na kabu enti we nim different between oba ne be ma enti yes okay odifo summer break council center and I know much kokona chira odifo summer trase anoti yanko menhia hembobo na ho ena jakokona so orofo so pa dance ye didia echina eye menhia ahembobo no so pa dance ye muda okrogen na wo pa kwankyere papa bi amamponkyere wodamu atumi afiri so dia ayo D4 Samuel Prayer and Council Center Mejian Bobuano and I make comfort na media mount. There were bano enya trase sabre no yo tete tuba for and them bomben tabamu menamsoro mesai ena form enya asem ketwa wodwumadi we so ye ko akwanim there were bano wanya atrase ma mememo akwa aba pacha yemu ma mememo akwa aba biem pacha yemu ye fra wo sen pacha ye fra me ya sewa free hin ba ye ampafo me pacha me free tafo na ba ye crop center I should go no na free ba ye pacha ma me se wa wakosam ne sen a wo se Asem Mpe Nipa yen eni betumi aboa wo me pacha o ma se ma me de be dan mo se mo nka bi ma me kunu etna ase ye friend no say ye friend kwaku ata o free hin oyokwani na bet ofri akra na yeta ya boy bra nti sesi a wo henfa pa je say we free mu okay kafra kafra wate mi na me osunya na mi hia na osunya na ode me ko nkran na ye kwotena ase e wo ho no mu ti ye won kra miensa na ba kwa free mu na aka mienu nkra miensa mo ye memo miensa ti panyi pa ni free mu
ene ka mienu enti yetwa na ye boy bla o besen ko ye me ho ade e wo sunyan ene san bae ne betra Accra Medina ti ye tontone ma kakra de nyoma na moton no ye ne ma oton ne ma o de kodwa na mo so meton nsomade ebi so me ya ice cream kura mpo de kwa achi bibia menye bia me de meton no ya multi worker de on sabe so bi ya timi de ko achi okay sa kakra sa ti uma na awale no tokwam kasa sorry abetu makao sa na me ye madwen se me mesen abamachi kumase na me san ba kumase ena oba kumase ya se no san be pa ma chene san akotena ase ti we ho na sa na de ekoso na me san ye de efiro na me san ba kumase ti me de nkora ne bienu e ba na oje panyi pa no wo se one panyi pa no betena e wo Accra Medina hono na me gya mo na me de me bai ti dan bi ho na o ka che me se panyi no wo ahye no akonfo ewu sa panyi no 11 years ana de na ye no o hye akonfo ene de o sa kwa no ko school bai no onu pie no so ko ye adwuma nti oba na kwa na ahange no akunu ho hono ada no obi ehye na ne ya o manani nka na bibia nkoka papa enyi grede na me ti ho ya me kofi amesma sha akonfo de na bebe mtrim e de be opportunity ye pa chere mi ni ho ntinu aye nsem pi ti na mi ni ho ti me one of friend me sa kwa na panina hye no ho akonfo ntinu okay panina hye no ho akonfo ahe awre ho sem ba bia ye dure ma me kafra wate ya awre ho sem papa se enchirimu ama de be ni siye yese opie wakwa ba akoda no ahye no ho akonfo twem sesi a odofo ye kopa mi zo drink and 5G miza no bi akira kwan if you say Ketios marketing agency wo ena di mizu ene 5G miza ebaye omafo dodo no a ena agi mizu ne 5G miza no atum na 5G miza no senchani a eye no so waposo honam eyo ya na onom 5G miza ne bia duru ba bia ube relief pa ma ho ato ne ye ma me no omo enam awia so ewukumase monten so to onwoma no omo se 5G miza omo fa ni agro mazifo agi atum galamzifo agi atum 5G miza etimi ma honam ya ni nyina etumi ko emema no kura di adanse se 5G miza no san sa wawana na se jensen ne womu no enu ti e ma hode pagya wompa so mema no ene di ho adanse sa orofo aponto nya badi tuo ni nyina no ye benya mizu ene 5G miza bebo e pa manager Daniel ewo ehwa overseas on 21st clinic ye ko ye benya mizu ni dosopu ato because supermarket abawa ewo aba anomanyi post office ye ko pe mizu ni bi ewo ho mama Esther o Outcome Royal Ventures Baptist University ebuakwa mizu 5G miza ebusu se cha ewo ho na search enterprise ewo asafo abincho VIP car park no edi hwani mu orofo eko wa mizo ni benya bia to 0246270221 0246270221 kwa kwachi kope limited wa poema ntemu medika aka cho say 6 match ye iko no poema ntemu Eastern region mizo ni 5G miza eno ana manfo edi 6 match no ote ho o ye den KFKG enterprise orofo wani ndom hotel ene di hwani mu ene so me heya orofo ye kowe opamangwa abrosa na se ye benya bi 21st clinic of the moment orofo 21st clinic na me use yade be friend siatica sa siatica no so sisi oto ase na afa osirimu na akokuma kosu na ase ye papa orofo makacho se sa siatica no hwe ebetumi amwa kadem okoto abui osode abui siatica no eno no na 21st clinic nkuto ne tumi dia bibiduro etu sa siatica yade na se abaso body a na bibimem ha na twabo sompoko broni kromu a wagye no enya asem keto siatica no dre paso betu ase enso 21st clinic ye na adwuma keto abi oseme kan to se ya de bibribia da betu ase no de amawo 21st babies ni bi so ye ready se untumi enwa bra no ma bi laboratory ne scan fidia hodo pi wodo be 15 branches ewo Ghana mem ha kuma se ehwa overseas one Alpha Radio no ena be ho wo bo ase wo ho Council Quarters Court Junction Accra udu dome market abu 21st clinic wo ho sunwane kwanza techima 21st clinic osinyemini 0540311311 0540311311 ye wodo foti asem de abrochefo anya asem de tio na 21st clinic no sabri watabri clinic no so de ko Europe tour na 21st clinic no ankasa no esenchani awo ye ne kan bogafo no jiso mba Ghana debi 21st clinic Dr. Blaise Foster said debi monto mbo ase be the 21st clinic no me poni bi dia ba Europe tour
fa na wo Belgium, Germany, and Romania, Italy na wa na you see the baba bobo ano enti sama we ni tu siatika ya na sama umpewi na apede hin 0244 915116 0244 915116 ye de bawa bobo ano pe enti the number we ne book appointment no na nyoma enkon kan ema Europe to 0244 915116 na book appointment 21st clinic was Europe to wo beboa Ghana this year siatika ya de no hawo mo ama wo ntumi enko adwuma worofo koko no pamapama to koko ye yare boni nipa bia da wudi ko widiem bia ka hunu se koko no ebi betumi ayewo worofo du ba bia uja na moja firi mu ba koko no mama ye ja osisi mu nyina na oye mo tim koko ade peye wo no worofo se koko wo so nko ade ma ne hawo na anwumire eduru ameton de ama na anwumire ne edu papa ebetumi ahwe koko na tu ase na de ama se de be ya obetumi akọ onwuma so 3 eba center du papa bi odi abadwa so 3 eko capsules koko master ene na anwumire meton na me de ama wo ye koko lina ka ba dani heba misti heba apidank ye benya bia to for yemfa ma we na yetumi ato na opese otombi egu over the counter kra no a ye be ma bi 0546 107 107 0546 107 107 akwantu sembia ye express group of voting ye ma obi ankoju sika ni no watane abofo Aboagye obi agye sika wanhwe ye be mo se fristers no so akọ nantina ye ka ye ni abre ya ye kwan sa 24 express group na make am for na media amount Canada US UK Australia Germany hefa na peso oko express group nkuto ene betwi aboa wa kontu sem na watumi akokosi broni krom orofo ya adesua express group wala tuasa okobroni krom akoye adwuma be abusuafo a express group orofo yenye mawe mu nhye nso na akoda na oso asem o akra kuma se tema Isle contact radio sunyane tamale bibia ni ubehu express group ewo ho 0249 000448 0249 000448 express group ena se men kan chobra Dr. Hetty Abe Herbal Clinic orofo Dr. Asampa Dr. Asagro, the sickle cell doctor, the whole heart doctor, a fibroid doctor, only Dr. Hetty Abe. Or for Yanko Yadia Bayan, and them say they call their what in the tip. Yanko Tanos Wapata Panu Site ho, and Abe Herbal Clinic ho, you could try Yadiana Sadia from Koya Yafre 0243 345 0243 345 and 0506 460208 0506 460208 Dr. Hetty Abe and say men kan chausa na nyoma enkon kan odofo sunsun nyuma pa dia Christ inspired ministry na prophetess Abigail Santua ono ene kofa bai ne kandifo ema Christ inspired ministry was men kan chausa ye adwuma sem awadesem yade na abo odofo ade bia dani konua dawso na wo say wode ne nsa kan efrise Nyankopon de achene kwa wo say wiye brim o mamamfo bi kwa na omo pai fa hodie na ogie enso ayo mo dia wo say council no o head man forecast wo gisika na ntesa bra se de nyame de ache no ono so epese wo de bi eche wo na wo se men kan cho se kosi ada wo ya asode anopa no nkro donku birim wapon branda so wo ye council no na ne ma me bebo punipu na ne de how bia no waka ache no na wo de nsa kan na fa ho de so ayo de anopa no nkro donku birim wapon ukuada wo ya asode deliverance no anopa no nkro donku birim wapon efiada so be ya asode anopa no nkro donku birim pon entodofo ma me se bra ne yemompaye ne nyimpaye na de bia dani konwa eda so bia no Nyankopon empire fa hodie ene ogie emfama sokoba pa yo new site ho na prophetess Abigail Santua oye ne nyuma 0243 263 899 0243 263 899 sokoba pa yo new site ho na prophetess Abigail Santua Yesu nti mesan ayenkunimdefo kekrede yakwa kwanim yawrehosem o yawrehosem papa esi akoda no ahye ne ho akonfo adinti eno hye ne ho akonfo no papa no so okọ ba ya akoda na hye ho akonfo ma minti akonfo no nkomo no omu anka nkyerɛw se bibi ewofie ho ye hye na ne ya anade be principle tin akoda no hye ne ho akonfo Pacho, honi die, minami wo kumasi anti ni gina papa no so. Wasi bia anya akwala no. Ntinu. De firi hono mu no na
ikusi akwa na mesisa ba mechi ba Kumasi to ye na adwin so besen aba Kumasi aba family na aka na mga se da bi panyi pa no krampo na wo mu na obutim konsuo ma wono mete ya se akwa na ahye no akonfo awu ntimi mfa miru na aka na mfa emma to san akwa to ye na adwin so won hwe nkra ni bi timi na me hwe nkra na 2019 ho no mu na be ba we na so be ye den na metimi stanchen feel brema UGC os me ba no on firi on kwode papa wono ti akwa na so kwode papa kwatran papa nchen kakra e won kran wa ti kwatra ne papa nchen e won kran ho kakra nti hono ka che me say wasidan ne dan na wasi no e single room self contained sa ba ko 5 ti ba ko no ne yire okofo ba fo to no hono no ba ne ti to no ba nso awu mi ntu we ne ko ka ho ti na omu nyina ne dadan ne mu to ye na adwen say o blog bi o asase no bi da ho no to be si dan ama me ba wi ti o sha ase mi mpesi kan famra bisa na me ton mattress kakra ti do mbe to bi ara me diskana sense on fa dan on si dan fa ma akola na wo ton mattress eto ye na adwen so be si dan dia ma ne be you know na ni afredi ese o su disika ko wuram yentie o nti me disika ko ye de be to bia me disika no koma no oso akwasa anwea oso akwakoto cement akwakoto abo akoto filling nti wa sha se wo si dan no wo hye dan ba akwa ma akwa na me si mate ma me ne ko ba asa no a udu sika ko ye o ye filling o to abo o to cement udu ani ko tu awisi a wo hene santam ko hwe se de wo keka na o yampa anti when 2018 mu hono mu no because akra hono mu ekohwe nti me kana o ye de no wo si dan no na me na se de we nu ba bia o nti wona akasakasa asan ba o se me ba no wa nu ba bia sesei wa se enu ba bia me ko wo hwe sika wagye no se ko si man chance ko si boss ye bia e wo hono mu na me se de bi so yes I me ani ni ti fa me ni bre pa na ka kire me say ba jimi sika na sika na ko 120 million na se ba jimi sika sa 120 million so dan no nie we na so o di ma akola no de no si ama akoda no na asa ade bi twere ho no 120 million ni we say 120 million dan nie yantumi amosu yi ti me ni bre no so me jimi sika ti me no ye mpon kwampo ko me no ko wadwokura pro mo ne kan ya no otwa mu 60 million ne be ko ka 60 ti muna na oye nti kasa ni nyamso ka che me say nkola no we kwa ne nche ka che ne say da na wo si no ni ti won hwe ne ma no ti daache no bo bra ma nkola no ba ne nche mo nya bi do obi ti ato ose efie na wo sie no o si ama ne ma no eno nti na wonya sika nhwe wo mo no nti bi kama koma to mi yemu ne daache na kwa ne ba ne nche mo nya ba bi do obi ti ato nti ana o fi nkola no wa hwe nkola no school no na me see you o de mate ti me ye no wotu esika ne bi na ka bi ti wo ma na mte se no ho mfa na o du firi mu a o mo de ye na ye se o 3 years mu ni ena ye abusunya be si me yie se papa na firi mu nti me so me ye de me so me koye no ni me abusunya koye o mo ye yie no wo fan ye na Accra Medina okay ho na ye yie nti me so me abusunya koye na odweda me koye aye da so me koye ye ma me ne ma me so ye to adaka na di sie papa no ma me be na ne to adaka me kura no okay do no awale na se no ye to adaka na di sie papa no na abusunya ka che ye se afi wie ye na obi wu a ye ko hwe na japade so ye japade a ya che ti afi no omo so bokoye me mo do man kai o man frem se bi ase to mo ne koye so mo ko hwe omo nua na japade e wo ho no to mo koye no ma me no munya kasakasa se woni abusunya ni ade che bia wo ho to wodi abusunya na tem hwehwe so ko aye wo kura no ai nti wona omo frem se omo ko fi o se ko mo ko hwe papa no ene emamu na mo ache ne ma na mankola no kwan ma amene do mo fa so fi ho no mu no esemeni ntinu sesi a wonne wo kura no ntem te sei me momu de papa no wuye no memfre no se bia sesi sela me de me hwe abusa me timi mfre abusa na chi ensa mo ko ebibi ntina abusa na be da o mo se mo beton sa afro ma ye de be kwa akọche ne ma no
to so bokwa ma mene makwan tie na ehia se ye beko mene memayi ekọ ere mebusu akakra ekọ nkra ye koye no dai de share ma be kona ma mene ni fi odwele fifi ho no mo ya nkoto no ye tena sisa wa ma kosi se ye de baaye ye firi woni ye den ye ba fi ye sa fa aka na de ba kuma se an si te o ma na be ye ma dwe se da bi me frɛ ma me no ebisa ne kwan ode nkra de fa so no te be frɛ ne se ba me kofo na wo te se na nkra no no se ai me wadi me ho ya pass papa no wu ye me ma frɛ na abusa na beta me chimi na abusa na ye ba akwa ye ba ba gi fi ne fi ne nsem na me ka yen se me momu de do de da de akra bu no wo afiri ho no mo nti na ye nkra na se de so munya da na bi wum nti no ese me no me nya ta adaka di se papa no de do japade ese nkra no so nya bi wum nto nkwa o man ntimi fat sister ro kan se bebre kire me de ma so so ensem bi ti se no ka kire wo o ka kire me se me ni mi kuri ti japade e be no ye na o prot o dan na me se da bi oni hwe na me se you mate ti bi ka kire ne se de oye ni nyina won twa so ye mienu de daache ye ne nkra no mienu na abusia na ahwe betete ntino ye nka mo na nkwa nye baako na ye ni ho no ma na nkwa na ye amaka bum na ye se no ode papa ye ba e de se bebrebe ba enti onya abotre one maame kofo no so wo sei one maame kofo no so wu mienu na wo so de ye sei mi so de no mo ye mienu na chese na baako bi so ye se baako bi so ye be ye yi no mo de ne baaye se ha baako mema suba no to nkwa na nyina ye akoye 5 e wo ho no mo na efie no so rooms no ye sei 5 kai no ne maame no so te baako na o de 4 so ama hai okay on dey say busu apani ni busa no maame entisesi ya no de okay yentwen na yenko ne dank nko twetwen komo simadu so emra se dank eba complex yene no enko twetwen komo simadu so emra se owo dank natural complex ono na atras no madika ka che wiase man amansan nyina se ama me ne wan se yade nipa benya wusoso a na yade no beba de nenso no ye wa anu aduru no wo he e wo dank natural complex na said amanfo se ho ya hoto fie no won na wo to sadin no eye won na wo kɔ dank ho na okɔgye ayarehwɛ na wo hoto wo mtu yade ase no omo na se ha de ya hoto bia hoto fie omo a ene to sadin no ene de aka no doctor memo akɔ aba ye nua bibia bɔkɔ de Nyankopɔn adom Oforisuo mimire so de wa hwu kiki kama doctor yeti o danka so yeti say Nyankopɔn adom obɔkɔ bibia ekoso kama na said ya wo kan say obi soundboard ne say no danka so soundboard pa ne say so wo enemu yare pa dia famfa bibia la just enam yade die danka tenete wo de fa bibia o mistake okay dank na waso de ba de nti waso de ba nemu yare ankasa no ewo enkrabata bebre nti obi wa wonya nemu yare na so wohwe kwan se ne be memu nsisi no ne be ma hungunsa ana nso pikan fi ne be memu ro yoba e bia nso ngu no ana na senya ne ya ansa ne wo so wonya nemu yare na so nemu yare entesa enye nemu yare nyina na ye wa be ma obe memu ahyew obe ma hungunsa ana e bia watemu ago enam yare ni bo ho ye wa ubon se wani nwade yi enam yare betimi account ubon se skin wo ho na show na ekikaw utitin so a enye yi because utitin a otise wo inside na ewo enam yare betimi mama wonkase ho awewe ama wo ho a wo nante a wo so wonkase na je gogogogogogro enam yare betimi akoso sa enam yare betimi ama obi brebo ahoma ekese enam yare betimi akoso kidney problem enema bebre so fibroid nanso diarrhea etama eman wo pa yenemu yare yare e ka oba etimi kana wo de emani ntimi nyinsen ana onyinsen ana wapo nyinsen ana akoratimi wo ni yem dodo na yenemu yare ne koso sa problem no yare etama mema bebre ehunsuo egene yenemu yare se be ma wo ho bon sa fe ono anim se kane no nanka otimi wo ntafo kra afede okoye oba fofo wedding sa afede no oba na etina wa pima enye yi wo behwe no na hunsuo no
ɛmoa no mo from spermatozoa no na ɛmoa no nyina wu into zero sperms ɛna fɛ no azoospermia no anase ne dia na ba be oligospermia ne sperms no dodo na ewo mu no ɛso atia menu 15 million ebet manyin se oba enemu yare na koso sa problem nti aka enemu yare pa se de esi di nkofo anya Oforisuo ɛso ankasa ɛso ɛno nti na ye kase se wo ho na wo de ohun se wo nipadua no mu nya ofan a be check up wo se nipadua no mu kwa ye ofan a bla be check up na hwɛ adekoro ebia na enemu yare bi asiew asa ne wo hu obi won ma ne fa adwojo woni high cholesterol oni diabetes oni hypertension just oni any cardiovascular disease bia na snefad go be na syphilis na yen sa and it so wan hwe ye nam yare no ntia se da na enam yare timi se ni pedua na akọ akire and it so not na ho ebekumu what not to be sell life what the an say brother be check up na intrutima na ho to doctor na dia wo kan die na je se nam yade no yade bia edini panya nkasa pa nyagro pe dia wo kan kire se obi wo ho a wonya wo no de kwhye bayi obi so na ye nam yade o na bia nam yare na aye no bebri nam yare hwe oba bi wo so nyinsen a na nyinsen na aba soro kakra no obeso dai na obi de pania be wo baalu mu di amano wode wo baalu mu de manepe ane be kena nyinsen na sei so de na adwene nyina aye ne sei so de pania be wo baalu nu mu no wone na de pania be wo na wodi mu be sei nyinsen no ye check up na ye syphilis na aye ne sa ama soso dae basabasa ojo oba nyinsin a ososo dae basabasa na oso dae na esan say ade ne tesi na ne we ni hia ni no de ahye bibi so ho onfa na adwene ye man mu ase bibi abetu ye bia ese abi anya bifo a ye bibi fofo na nti oyesa o chechemu a ye hwe ye diagnose nyehu say syphilis na ye no ne kunu nyina ane ma o mu treatment 3 months anche no ba na se nyinsen na was a dog with the many said, Empire Bowman Pie, so Yakopon Bay, and the Wawo, Ubia and Fapanyanko Baroon, Wawo. And it taught the Bia, Yariana, yet the agony bechin baby now. I thought I wouldn't call baby no, dear, Wopes Otie, and never catch all. So I say, Toda, Wopes Otin and never catch all. But say the Fidie too, when they are Fidie, the Fidie not say at the Ayawa, and me we are queer how Niamu Doma Wato. The anybody be mistake come here and say so who so name yare no akoto aduru no ano ebia me hu se me be ma ohye me no akoto aduru mate se aduru we na ye no akoto aduru no ano a very big mistake a very big mistake ni say wunye hu aboa kora wa ma ho hyehye wo no ento wunye hu aboa kora ma ho hyehye wo no say aboa ne virus bacteria na say eye ebia fungi bi na ba system wunye hu ento wonu aduru no wonu aduru ben wonu fungi aduru ana wonu virus dro ana wo no bacteria dro ubanu do na akosoro mo ano na enemu yare de man bebre ntimi ntu ase ne se obunu ndo soro mo ano to soro aboa ne wi afi na aboa no ho ayedin afi de o ya ordinary ana why yes bladanke ba complex yen ye do be call lab no be kire niema eyew ne asa do okọ fidie na fidie na kire aboa kọ o koso sa da megi wo system no mu no nti ma wo dro a ka aboa ne direct na afi wa ye free that jefia man ntudwa your money is 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and 0266 59 33 0266 59 30 that number singing also WhatsApp ya no bedi nkom doctor nkom na ye de na ne da yo ne se etie musase ye frɛ no enam yade esu obi wo so a won kagya onfa wo ba damfa be mada enso saa yade ne bi aba ne so enam yade nko ana etimi fa firi ba bi foforo me da se enam yade ne bi wo ha etimi de wo ne de wo a wo nyina na mo anu nso nyini obi won ma ye de awo no so nyina mo na ha na adwereda ba wonyini a you be a friend of quick immune response o system no ebe hunu sade we yare ntimi attack no system ni attack no sabe no abesha afi fili yare wo ni pedua no ntobu aye de wo no ana nem yare ni bi so won ma congenital enye ni nyina na gise ono oba dance na wenya ebi wo hono ma so ono oba mpo ana ne be ma wo bi mpo anhia na uko use ne support ne tower na ho ne bi de ye wo ho a obetuma fa ho aba benye yare ni bi nti e mo frɛ yo mu ko school obi wo no ma okofa no school mu bi mpo ne be ma nhia ye
ana edi ni nya ba besi ne enu nti omo de omo atie gina so no de obefa ma no obo anya oba ba ko no ofa no or multiple partners sankofo no ne so omo ye at high risk just omo de omo betime nyare no empem bebre a chen de ono wote ba ko pe ho no na so ba ko pe na wote no hunu mpo ne then na che so ono so nko ho no wote so on point no na ma nam yare na ba be problem a word of an organization for kire say nipa omunya nam yare on daily basis na endorse na endorse wa wo so ba dank na ehwema wo na woto aja se de nam yare no edi nipa nya pa se otumi se syphilis timi ma obi anifra timi ma na dwodwo no na che se sia no ase betumi atupa da je se dank you this over dank ase betumi atu a na che se ye do afa mfidiem sa doctor ntia ekoba ne saa omo atuto nuru nom no se wanhu se aboa we ne hame anase we ne hame na otuto nuru no mo a ebeduru ba bi na ensan fa sunsu aso bo ne mre ne nipadua so aso de beba ye bebre so your ba we power be nya bi be PID which is pelvic inflammatory disease or pelvic system be honhon na honhon sa wan hwe kwant bi be menhia ezan se be makọ ho a be ye wo ya na wan hwe ya wontumi be menhia ebetumi asɛ wa wo de no amana ye ya de be the human papilloma virus HPV ebetumi aka na mo wo de no cancer bem na akɔfo ha e de abrew etumi mo bi bodam mo se na mu ya de etumi kɔ so obi ma ne bodam ebetumi mo bi abodam de ka obi so ebetumi mo bi skin ni nyina sei obu on mo e be ma ebetumi ma ne be ma na fo aye kete ma e jankasa ma ne be ma no na de ho abdo obu so etumi ma ne hwe aba no ho na emu ya ne ya obi so ono ma sa enemu yare okuru ya no ebetumi ama onya kidney problem kidney no so onya kidney problem pe any hypertension enam to onya kidney na no pressure course na onya stroke edo ba bia enemu yare na efa na edo ha wo brew enu nti ne ye ka che obi asese wo hu so wo enemu yare bi oni pedua mu a oba nkwa memma for partner count okay na one ne mra mo ba ye be mo check up ne hu problem ne ya solve am we solve am wi a afeni acham de mo ba ya mo nsan konya nemu yare ni biem na dia suje abefi ho okay and dank natural health complex na edin komono party number 2 na wo ni city life high school no na be ho pe orofo yenkoi enam yade no we de watibi wo wasum na che se de amanfo sifa no se enam yade no yade bia enye hu no doctor ami ati ase se hu papa doctor entino sabre no obia enam yade no obia mra dank won pa obia mra dank so wo enam yare abla dank enye enam yare nko an ye hwe nyaroa bebre ka ho obi o prostate a odwon so a wo bre and ye de pipe crack ne be mem wo ba ye ho e bebo am wo yi be pipe no obi a wonya stroke ye hwe no we ho obi a wonya hypertension ye hwe no we ho be ma wa ye weak crowd wom nem a wontimi mbo adwuma ye hwe no we aso ye ho be ma hunsu agene ye hwe oba onya wo ye hwe no aso ye ho na de ye ka cho se ye nam yare pa tete wa mfa bebia dank eba ye bre na ye be ye mfa ye ma no entudua me da se pa obi ba dank eba la on factor the car on factor the car obenye bi osofo obenye bi oji run about obenye bi wo kejetia obenye bi wo santas run about ofa ose me ko trade osi trade junction wa on kan to obi asa me ko dank eba obenya taxi na plage a de baba ya so ye ono obetumi afre ye so telephone number si so 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and 0266 59 33 0266 59 30 ofe number sia won sabe okay doctor ye bedas papa ye ne dank natural health complex doctor pania wode adwuma no ba ekofar ba no ono na sabre ye no atwetwe nkomo no na otin nkomo twetwe ndi na enam sa yade no se de omanfo bi fa ne se simple no anya simple enwom edi akiri no anya asem keto na enam sa yade no doctor amiati ase se nya so kofo ba nko a bitumi fa no ba bi foforo bi kra etimi de ewo ho mo eno nti no enam sa yade no na edaso keke ye ku akuyanim ne ye ku akuyanim no medical card wo dank na okay yeah kwakuyanim no medical culture say yanko dank natural complex pachi number 2 ho
ɛna wokɔ a wobɛnya ahotɔ ɛno ti no dodoɔ no ɔmotɔ wɔ mu no yɛfrɛ wɔ ahotɔ fie ɛno ti ɔne City Life Hybrid School no ɛna bɛ ho ɛwɔ Pachi number 2 ɛno ti yɛnkɔ danke wei na yadeɛ bia yɛmfa ɛnkɔ dan no ɔdɔfo danke deɛ yadeɛ no otu ase o otu ase deku ɛma onte yadeɛ no ɛnka biem yee ɛyɛ asɛm o ɛma ne mɛma ɛyɛ asɛm o ɛbɛkɔ awadeɛ bɛnya japadeɛ bɛma bɛfirim afei na ne kyɛne so akɔ yɛ bɛbi foforɔ yɛkɔ computer so adwa diemra sisi a
Okay, ya kwa anim na ebe tin ebe nwanwa se obewade na be man be frim emu agapade akorafo mienu we wone ma ka akoya amane o amane nam odo nsaso mu agogora ne mu achemienu ma me tie se opasa de ne ye ma wo se me pese mo bo am na me saka me ma ne chefa edi ma me ma no e wo fie ho no pacha how many rooms pacha 5 bedrooms self contained na o ne maame no kasa edi asem no kan he o ka che me say afi we be ko da wie ne edan bi ba beda ho no mo to ba ma so ate ba ko ba beda ho do ba ma so ate na me ka say papa no we 3 years ni wo de ma han no agiska no man kwa no su bi no say bi meda bi beda ho ba ma so ate o se dan na wo fa he pote won kran e wo Accra Pantan village one ewo na ukunya friend say bia o mo behu o betene kan kwaku ata e fe no kwaku ata e Pantan village o nyina o mo nim se e fe no kwaku ata e fe na ata e na wo kura no so dindi say maame kofo pacho sa no mo nim no Pantan village se fe no maame kofo me ba beto ne nkranti na me pese me busa ne din no sa no mo nim maame kofo no okay abrante me mo akwa aba ye mo da empom te say bibia bokoda ye frɛ wo say pacho FM David Asante don't kum Goliath ya jo da don't kum Goliath da bia ento wase da bia ento wase bia asem ma me ka asem kyerɛw eduru ba bia efie bi mu ho aye wonmanimfo paa ho ene no crep ene wo tutrani ba ko ono na duru ba bia asem ma ye ono ya ne yemfa na obapa na so ada asem kase be ba paa no a utimi defend won tokwam no da ko ba ko afu ma asem besi wan Oforisuo Aboagye wa ha atia anene miamia bia ye ka no dabi ye de ebe ntobo ase eda no ye de o chafa ma mpacho dabi na nkana na otia na mpacho 2019 no beko tramba pancha akra e wo fie ho a o fie wa no ke na oda he na me fada na my stepmother na nyina egu one room ana one room no suna mengane se dinosaur akra sata no odi mfie sai mpacho na mo be 21 years ena mo panimu sa na ne mo da be ende se dan nyina ma han nti ma ka se ma me ka se sadia papa ka se sadia o asase ka krada ho no honkomo ye de awie me ne se na no ma me papa nyina ne da patwan sesi a wote he sesi de me ne ma me na ewo tafo o ma me de he ma me o rema dai na o konkran a Oforisuo papa wi wa konkran pen mpacho Mako twice. Oko hoda he. Pacho me kwaya na me da abonti. Abonti ne say like me da fie ni yemu ho. Ade esa. O papa fie ho. Uni dan ho. Me dan ho. Na wada ne nsuo to e. Wa kwa me nsuo atopen. Pacho da bi. Aya asemu. Na oko ho no ne o maame no o stepmother no ne ye be na no ye kyerɛ ye wa yaka de ana oba wa no amuna me me ko a onze nipa de me ko a nipa nso de otimi yese hono sere ba nipa de obi ani nipa ma adwemu nsem nti e bia me ko a ya na o hyeda na me sere keke se bia on te sen se ni se ba me tumi ni de me mu ni se like bibi wo ho o kwa o ye aduane o ma bidi ne kwere me kwa ye aduane ya na o ma bidi eno ma ba bi na yie pacho davi no ne ma no dadem pacho mo dadem ama nche maame no osu ofiri kuro be so pacho o kan me zo ofiri achim side o achim no obusa no se dan mo chefa pen o dan se unua no mo me ko bia dan no suna ya me de bono so se dan no o se ensa kae de
me ko bia dan de me de bonus so say nanu yi ni say dan de ono so dan de chefa bia ni dan mu saa no ka say chefa bia ni dan mu watimi de asi chefa bia ni dan mu okay yankwa homa no so be ma ni nwa odi na de papa abo free mu no osu kuru ye friend say kwaku asante ni nwa na yene no atwetwe nkomo no panipa woteme kan memwa wakwa baba Asem Mpe Nipa dwumadie so hello Gaddafi yes bijimusu panipa ne pomte say nyame adumo na musu adia ka ni odia ne Gaddafi no na bi dia nkasa ye kwaku safo eke Gaddafi okay emna ne so hia panipa sabre ye kan unwia wa firi mu no ye ne yire ne ne ba etwetwe nkomo ho e wa ha na ye pese ebusa se unwia na japade ben ene de hin wo mi pacho unwia mi wo fa bat mi na mi di ade ayo wo fa mom okay mi wo fa bat no okay o ti ase nyina no se oni ho a mi na mi hwe ni chi mi ndi na de nti ampa na de chiriba o film nu onu na chiriba e fe ni tewia on e di di ade but onu so di si mi na o di mi si ni nan so mi ndi na de na mi wo fa ni ti ase na o so oni ho a mi na mi ndi na de nti o ma de ama mi okay na chese o se hwe chi na tutu bibia wo ho pacho ai sabre nkomo aye twetwe ni nyina ne se maame a ono ne di kan ware unwia no sabre ono ne ne twetwe nkomo no na asem nyina ne se edan no omusi no Madina pacho ai edan no Accra Madina na me pese me busa se adenti na woba no a odware na chi no wagye fie na boso openikasi e de wo ho ni se tama mi wo fa no efi mu no ye ni bibie ye be ye no ye frɛ ne ma ni nyina e bae se kokwata ne ma ni bejira ho ampa so ne ma ni 5 but different mothers omu nyina bejira ho 2 one mother 2 one mother di ba ko different mother ti no mu nyina bejira ma ya ye bibie wie kama ama ye kohia wo mi wo fa ba ku fie ama ye buka bibia ama ye bibia tutu nie e kire se nka ni 1 year time no nke ba ko bie na daka so naka ya tutu eniema na ya che ya hwe na ya che japade e wo ho no na de ama ni ba ampa so timi si dan 5 bedroom but omo ba ku no mo de 9 no ama ahai ti one day ye ko ho tama ye wo ho no ye ka se ye na ye no ebusua no nyame anim ne kura nim sika ni ebusua nim ti omo ko bo bisia na omo de be ye no ampa so ye na ka bae ti ebusua panyi ene nyina ne ono de o tia ware na se no ene Janet mu nyina ene komasi fo nyina ye trase inde hu se ka ba nti no se ya no so wo japade a enye compa enye self contain ya omunko wo mu de na omu de ma ahai de a ese ye to omu de ma ahai na ye ti ye bia so obi de wu a ne ye kwaje advance a na ya chemu miensa ni ama nkwala ni mienu a mu de bedidi na busuafo ni so afa ba akwati ka ni so bi ema etias ye adwuma bibia ema me wo fa ne kura mpo na odi ade no e kan se na owo container di obo me wo fa ne bo container bi man e wo fie nenim na bosumi bia no ese ye ma ofim no bosumi bia no ye kofi ho bia na ye ma ni 3 million so on fa hwe nkwala no esuade ye ba ebusuani scan nim pensioners to nkwa ne wom nti no mtito mo sa no ma 3 million so weja on fa hwe nkwala ni kakra ti mo fa ni di adwin ba se sai scan ye de mo musan emwa nti so ye wa ye container de a eno de enko be kwa bisia ade aye den ade aba abre no be se 20 million na 30 million no wadi abre no na wadi afa ni megu container mu na ya dia ka eka na nka eda ho no na ka ya titi ni kakra aka kuta ma eka no be den eka no be ebeti enti ase ye juma kama nti enka che ni se me mani nji sika bia e wo fie ho because obi de be wu a me mani nji sika bia wo fie ho na ye busuafo ni nyina ye nhia ne ya ji a ne ya chemu miensa ne ya man kwala no mienu ne ya su afa baako no see you. The one obi die wu ye na enya hin se obi die wu because ye kofie ko chrochro obi adi
any month obi die bewu ni die wu nti ampa obi die bewu no a ye ko ho se ye ko jiska ni ye ko no a jiska no dada oh ye ho ye bu fie ne se obi aya ka bibia ntu ko jiska ni o se o de ko tua nkwala no o de ko tua nkwala ni school fees o se de na me wo fa so da be bi no ka se o se nkwala me wo fa ni fee mu o se nkwala ni school fees 1,500 e ma me wo fa ni diska ni ma no so nko tua 1,500 no enu kwa na nya ho de se me ma ni jiska bia wo fie bibia ni a on frɛ odi ade no me wo fa penyin no no see you ye kwa o jiska ne ha ye ende ye nyame no ha ne ka che sa no o jiska ska no so o ji no nya nko na ye papa ni ma na omo ho no enyo nko ne ma omo wo ma obebi ti ombe jikwa na ese so ye hwe na nkola no mo aka no Gaddafi hello sesia no maame kofo ye hunu sesia no ani be ya aba na afa efri se onkomodi a ana nkomotwetwe a ekoso yi e kire se mu nyina mo de monsa ehye ebo asenti ase apam se ya gisika no a ye bechem ye ma webi ni enkotu aka no ba sesia no no ko agi ana wadi ana mo be na busuan etuo ye nti ana mo na ye tuli se e ba sa no ye ko ho ene no ko kasa se ma ni gisika bia wo fie obi o ho de nyame no kro no ni ye ntokwa gigi sa to na nso to ehwehwe nso bu ye so ehuro yen ti se be wi ade ye be jija pade na de be friend krusa ma se de krusa ba hwe se owu ye ni aba be jija ni se na ye ka se be jija pade asem na aba na ye ka se ade ti no akwa jisika ndi ye nyame no kro ni be hwe nso bu aka se bu na unim se Gaddafi hello unim se sia no maame no odedana ma han se de wo ka no ne ma no so wo ba bi te na ne ma no aka no miensa no aka no ba ko a wate no kontan kro no ene mienu na wo kuma se no se sia na kwa ba na busua no be fa so amuso benya dan ne mu chefa eno na me ka ba no nti oye no na ye ko assemblyman ho assemblyman na be ofari wu ya o ma ya asase ma edisi mi o me ofari ka so wu a yensie ni wakra ha ti ye ko hu assemblyman ma ya asase ma yesie no je ko de ko ka che se ni na ye ko so ama wa botu ya kra ni niam ma assemblyman ni frɛ no e ma ni touch na be touch na no so anopa no and omo bonika se 50 Ghana se 100 Ghana se no cross ka no ya ni etwi aye o so ni sika e ma so no pa nko dani jam onopa nso ye koye e ma ni koye sa ade no e wo fie ho nti efi o kwa assemblyman ni sama ye ba biom ba no assemblyman ka kire se se mi wo fa ni wo jepade ye pan ye kura na ne ma no e ye 5 a e so o che ye che jepade na ma obia no bia nya ni chefa na so mbie fa na so no ho no wan kasa efi bedru fi o the next month to say the next year ko fi o no sa assemblyman che jepade na je court ina be che jepade ina esisa yati nti court ho na e de ko una o de be kwa na o send ya je court. Okay. Na maame kofu asabre na ni abresa no unua no oye ne ho ade ana Mipacho wanya ne ho ade. Wanya ne ho ade. Mipacho ai. Okay. Enoti sesia no maame no kura atu nanum tuo se gese court no betumi abeche. On si court o mabusani bia meche japade no. Okay. Ye fancy ha. Yempa kasakasa yempa twan we bia yempa japade bia ofia nkola no na ye ko am mo se de daachi bia no pepe ano kwasem the person rent kra no be rent na what dey aye bibi Gaddafi yes sir se maame no atu nanum tuo se court a yeso ye ready wate matemi ye beta mo chi kama efisa sisi se mapo meteme ho ase hello oye well wanya well so people jina ho kasa se Janet ni jina ho kasa oye we de manema oboa e fake papers no waye adabi well kura no duru ba bi akotu ahonim no ontimi ma ne ba bi ana abonte Gaddafi ebeda ase anwumire wate mate ebeda ase okay na ya asemo na o Ewurade Nyankopon me ma na me Ewurade Ghana so de wan ye frɛ no maame no ayehwe se benya maame kofo no a afi se utumira no akyeresie ye se benya maame kofo le frɛ wi an ya frɛ no saa se ye frɛ no ba ko a ote ye kana fo ye frɛ na womfa tino mo hwɛ na ye hwɛ se bia na wabade a na ye ne maame kofo ni nkomo dan num de
nature de kanye okay. Okay, maame kofo ye frɛ na afedi ye kɔso omfa ye mane sɛ ya da agye pi frisi de mre na ye adwuma so ɔno atunanum tuo sɛ gye sɛ court de a sɛ ɔno kura wa kyerɛ kwa no sɛ mampɔ mi kruma santema pɔ ne ye kwa sɛ tafo ne be fa akɔ wa kyerɛ kwa na sɛ be kwa akɔfa bo aman anya sɛ be kwa akɔfa afigya ase asi to ɔno a kyerɛ kwa de ye ni asɛm bi aka ɔmra samoa for sure be the woman na say ono a kyerɛ kwa ne de me nka nkɔ kasi because o kaka de kusi anse ono ase o mabusua nkyɛ ne mo ye court me fi say ne ya adwen sa se court no pa ye pene sa menim se ma ba so de okay. Hello maame kofo me mo akɔ aba. Hello maame kofo. Hello. Oba pa impom te say. Ya me adu. Maame me kasa free Sompa TV Sompa FM Kumase. Na Asem abeto ya apro so eye wokura. Janet ene ne ma na di asma bedan yen. Se ukunu a ofiri mu no ne ma no eye num. Na sabre no da no wagini nyina abo so de ama ha ya mpeso be ma wo mo. Me dia mo kan me nyini entima tuanum tuo se etesa Mamenton ka ente sa so mamenton ka ne mu nkyiremu. Hello? Hello. Mame ko forte de me kan ye no. Wakate no. Odi wakate no ye nyina Ghana ne wo. Omra Samuel. For sure until de na manugo so America ne say. Se sa na open sa de a we abwana hawa ense ne bon. Japade ba ne sei na ani bresam ne ade wom ne drum bi a emfa nkosi ba bia ne mo mra na ye adwuma ofo na mra na ya na ye adwuma de ana mani pa bi nyan se ene meko bi adwuma bi ye nkono kwa nanso we de maame na atonanu tuo ti se de abusua pani anase de odi ade ne ka no na ofo so maame mfa masemfa enko maame so kakra oba woni oba ma wo na akora wa be fa akora ko akora ni wo ye me ya pa wo enya se akora na fa so wawu no na ebusa maami se ede ya o se eno de ni nyina wo sebe be ma no so kwa bai wa sha ko tinese ade kwachi bi na minim obi su timi kom obi mo no asa de ne ko se baabe de ahoma hye ne mene enti wo busa na wo se wo de oni ni nyina wo be ma so wo enti akora ni wo ye na wo ni wanya nkyiremu bia eno ansa akora na so ahya akonfo ni wawu ofo so ketebo mo bum kwa awo kwa be so yemfa nhwa de edumre bi asabe sa wo ba na se papa betene kwa momme ye ni nkura na chi o awo kwa be so na de ekosu wo so wiye ye no awo ekwo wiye nko sa be fa mienu yakọ ana do na si fam se wo mpre because ba akokoi ye hu kwa fa so wiye ye se akonfo no se ye akonfo no se mu nkyeremu a onne ka ebuja wa so nim eti abetra mankrai sabe jata bia beteto mo twe na kroma abecho mo se nkukọ edu tama ye manum ye maame no ma ware edu mre bia se wantwi ba awade entamu a mo me ni ye mfe ni ba bia nkora ne kwachi na foso se memete na obeka chem se oba obefa me bako na obeka se akora na sha konfo na mate asese me busa mo anya asem papa bia e na so sha konfo e de ne ko ba ya akora sha konfo atete timi de no ma ba obi su timi kum obi no no ade ahoma hye ne mene iti sa no ma wa nyina bibia nkoso se se akora na no se wo sha konfo no wawu just like that ofoso ma wie no mami ye rade bi sa sika ya ode ko ya o se papa ne se wo si dan bia ma akola ni ade se wasase kro na so ena mami ye frɛ ne mo se abusua pani so ko ye di jogu no so ena wo su frɛ ni kunsamaye mi kunsamaye enti na wo kunsama wo frɛ no enti nkola enya wo kunsama ne ma ananya wo kuma ena wo frɛ wo kunsamaye edu no ma bia we ka mami nke ne kasai esa kan picture da no obi ehu na nko obi akotunifo edu ta ma ye nwan ma no omunya abotre kakra na we ne kyerɛ sɛ be ma bia je woto a ɛsɛ sɛ unwu ya uhu kwa abefa so
se be ma ya japade na so wu kwa na oba de ne de kakra ba na ofa bi kwa nka wa na efuru ni egu nani mase ena mukru ayi ma busu ande na oyeye ede no eteda ya suwi maami ya ne kaso pa che se be men ne ka preba nya no ne si ye nyo nya de na sase ya sabe akura yi kwa na akura da bonten ubusa no question na emede se ne papa fie su ayi pupu obo na su wada su kache wada fie ena busa no question di jo to ba ye den no mo na kete no na so kwa na maami wa mo aduane na wudi to me bia mo to ma no na reka kakra akọ maami wa mo aduane e kwa ya wada ofa so wa mo aduane na mimi nida ade aduane de nko a mo mama aduane de me da bonte wo de ono mada dem bo so me so adane bia beto ya sasa ka de man kra matese o mo se wo de mo da ba akopɛ wo se da na aduane de mami de na ye den. Okay, eti aduane na odi man na be de ya kwone ne Apostle Dr. Amegashi heba spiritual center ye no mo entwetwe nkomo simadu so emra se na Apostle Dr. Amegashi se men kan kiro se aduru nyina wo no o se aduru nyina wo no opewu aduru nyina sa na Apostle kan Apostle Dr. Amegashi o se aduru nyina e wo no no ono ranka se no wura sunsun mu o hwe sunsun de ni wie no aba honamani no de aduru aba beka ho eno no se aduru nyina e wo no anwonani na kan na asem sa wo se ofiri ni kurum anwona ba no wode enuru aba papa wode etu yade ase anwona ne zema no ofiri wo ho eno tinyoma ka bomu ama wo se hono na ye me de no Apostle wo se aduru nyina wo no eno na ye me de no panipa memo akwa aba Oforisuo bibia bokodi Yankopon da last week some say aduru nyina wo mo anya agro na de dika Apostle Dr. Amegashi so de nchi abechi a one wabusu afo okay my genesis se bi ebru enye dua bia na timi dore wo anokwasem ema enwowa etimi kwatena so ema omutimi ye wo mani panya so mfa so na nso so mpa de mudin na de ntimoje Apostle Dr. Amegashi atumu si prekope na kire se mudua na ye wo so ayeye Apostle so de nchi agia obi biara wo tie dwumadie nyame nshira obi biara okay ene mahwefo ne motiefo nyina wo mo frɛ chirichiri ne bencheye Apostle so cha wo se yade be na ha osunsum ne honam na edika na Oforisuo ka asem bi se wo se ye wonuro ni nyina aduro bia ni asase so aye dubna enhahama na aduan hina Apostle Dr. Amegashi enim sa Apostle Dr. Amegashi wuja na obetima ka enuro ni hahama enkwa bese 300 etimi sayade every say Apostle Dr. Amegashi say ye reading abakosema o maami a onyinsen no wone ne papa anadwo edu baako ena Nyankopon ema o maami osie no na baabi Apostle Dr. Amegashi tie no ne hono ye akura potokase ye be friend say cottage ana village pa ntiji so oba next village ansa no asa akọ next village ansa no atimi kura nya sabi se be ebru dade ponko bi ana sabi se be ebru anya obi ameneti masom anadwo du baako na wo kan na je se akurasi tu anu nti na Apostle Dr. Amegashi no potokase ye so we dey oye phenomenon oye second to none na nim ni nachi obi ani honom nti obi ani gan had mo de ne yade ne hawa be dom na sabi se be ebru wantimi anya dance die Apostle omutwa ekura baako a omoko mu akwa yebretuo bi ma ka oso musa akọ the next village no ehọ no na akwa yebia bi ase ne hokura sa ye deto ena Onyankopon so ye o maame no enti wo papa na je na wo ena sabi se bi ebru enam sunsun ne mo papa so no onim fom kakra ena otwa abode ahai ema ye se akira de no etimi ye dai eba ena oti fruma ne so Apostle Dr. Amegashi no amoa ne nsa wo ba no wo maame chim no wo no within 1 week no wontimi mie ne nsa ni mo na de kura no na judu baako enti wo maame ene wo papa ne timi ye ya ma wo mutimi ba wo mu domise wo mu fie ho e ma aja efiri wo konye wo mu frɛ wo no ma bia asase so e wo anwona ma mu nyina da atifini apie ye se sabi nko mbe force wa bie Dr. Amegashi nsem so da bi enso be ye bodai wo ba ne chese ne hyebre wo ho enti se na Apostle Dr. Amegashi ni na bi wo ho nso so anu aye dai na wa ben ene wo be ka kire mo se ma wo mo mfo so emie akura ne nsem ne Nyankopon de bibia aye dai ase no enti anadwo odasuom be se 12 edi be 1 week no anadwo ne yesi Apostle Dr. Amegashi ono a ne nsem no na asa abie
ebie ya hahama ne dem the man ye unique no ana wo papa ye friend Kofi Gari efa ahahama no de ko to na kais as of now Apostle Dr. Magashi Ahaba in da so ye de ye wo se ne Nyankopon e de ayaresa enipa ne yam ye ne ya oba wo menstrual problem obi wo spinal problem obi an honam ye ne ya diabetes cancer hepatitis B, HIV, gonorrhea, and syphilis. And it's a bisabi brumema o mabo adabrijo. And then ma wo muntimi nya ye fruntimi mfa ngoba. Say no na nya ngopo e de ba be che no. And unti na ama woso wo nuro nyina wo. Enti e ba sa na ngonafo framantamfo nyina da atifini apie no. Wo mu hu se ensono makase bi aye dai. Apie nti wo papa betu dini no ma ni dini amaga. Amagano de kwa ngona dima wase dadie bitimi twade dadie bi mu amagani amagasia na ebe hunu de amaga ho enti kire so obi a wono wo ba na enhabakuta ne de ne kire no no obeye na brantie wie nka ne na yi no ne destiny no ko ya change no ti Dr. Magashi ko ye police okoto form ye fa no ye police no amfa later no wasako soldier eno so ye fa no eno so anya dai amfa to be read the book of what Job chapter 33 ekwa Nyankopon so dayem na me kasa kire me ma na me yisunsuma hintasem de a kire dayem na Nyankopon ka kire se krakye wo me ka kire se brabe se nipa yade ama nipa ho nya dai ento no fa hama no se nipa ye fa hama ni nu brana me de ma no ntifiri wo ko no eno saase na ka we ko be soja se ko ba ke ni tu danis an hekura obekum ga na nipa nyina da ba se ne Nyankopon se mo nkum nipa ne mo o mese nipa yade de abubuo de achiachia enkwata anifrafo no maso asisi wo masabe bi eburu o mo yare yade bi e friend hydrocell papa so nim hydrocell e no yade he no hydrocell e chobrofo no okay e chobrofo ne friend hydrocell hernia yenkwai enti se wunya hernia no one treating here and they turning into what hydrocell not just I say velocity no na just e be say watermelon wonderful no na me of agrodwuma kan asem say chumodu na so yetukwa ye nyedai yenyan ho esen sa enti Apostle Dr. Magashi si friend wa homaturufo eso wo so me magazine macro akani police house no de ni di enhwe ni mu ye dan ni konkran pumpuni mantam so wo kaso prison junction ye dan ni kotakra de wo apan one junction Kajebri government school mo ebe ye be bo so me nwotwi mu ni wo bo ne sesea ye ayaresa bia foforo wo Brumantam ye tachima henswa aye 0547 04 43 07 0547 43 ana 0544 58 09 36 0544 58 09 36 emma bi no ba da birijo sabi sabi edru July nka wasa sabi so butimi pia na hema utimi pia wo ba me na ni gye bere mo no wo ba be hia sabi wo ba kofa nsuo adware ahemfie wa wanka agish awish wanka na chese be man wa ba da birijo wa ni wadwuma yi wo gu memen be ba bia nya wo ba wo gina the whole world me man nem nanso memen ni bia da paafo wo mutade niema bi yi wo mo de ano enam kotodwe yam akiri bramo yam ya enam sisi yam ya ebi kura de anadwo da suo be du ba ko na dumienu mu no ehwo no ne nase agagina ye ena wase se de me mase agagina ni koko na ba de to so no afidia so wanye koko asem oso nye koko krache unye koko doctor Apostle Dr. Magashi ye e masa wa ba da birijo ne sa ye musuo se de ye kan ebinom ntia se read the Bible no. The book of Deuteronomy chapter 23 verse 1 coming down. Wasu wa berima wa pecha de shwa. Ana ye twa ne berima. Ana ne berima ntimi nya adwuma. Wontimi ni wo be nsia. Ama ne ho nsepe no wo be ma ne yemusuo. Ye Nyankopon machia. Ai go se ye twa wo so ye pam. Nti mema no bia anko ha bia. Na sabi se bi eburu omka ne yadum. Proverbs chapter 31 verse 578 wo kono. Wase oberima o yere pa no mani kunu kan ne enum de ai. Anadwo nti oberima wani wani ni nya de tuatua ha no ene de ebo wani anti anadwo de nya wani ade Oforisuo wa sasem no berima wose wuso jatimi pia wo ba ema ne hutimi yadai esepe no anu ti Apostle Dr. Magashi di no bra enhaham wa keka bom adi bia yadai aye no emema mo berima atwea kwachem se nwa ekom de no bosome nwotwe no akotwe sa mema sa pa mo pema wo mu ho ofe ate se mbetu mi ni abaye wo hwe mi sa anya agro
aso mu bere man yes ye frere 80 ana omo gene ma ni biase ni onkra ya to ni dino entamu ye frere no ohu ahi bisa 3 minutes we ye ka be ma nya osimo gre enye wani asoso enye sabi eburu kuku nwi ana sabi aya ndaka nu nti apostle Dr. Magashi si bra na sabi won chen bere man mramani nye se yire nche amani nti bi nyina so nti nro no mako be nwotwe bi ana serve mi de ye bubodua ma wo pa de open no wage ye wo apranka mo okay ani ye wo mantarabo ho ye wo pozozo soso ho ani ye wo dem na no be den wurade wo soso obabi kura de okwa wo se ba ko ye frɛ no magunde eno de obabi ani asase so betuma gina magunde ani magunde wurade Oforisuo wo ba wo sesabi wo pe bere ma eson no no de no no obani abegye no untimi nyina magunde ani pozozo ni apranka manim da wurade anu na timi wuro se wo se yes ase nsuo be bom ebubom ti bi of agrojuma se yirika yi be ma ebewu ana na yiritru eno na oba bi wo ho no mo hunu be ma na ne so kofie na oni ne pese okohia be ma ne kodware wo hwe ne ma bi egu na ne ma osika bi odi do no afro tegare me yeko wi aba me hwe bi egu ha mu me nya de mi ntimi na no adwane ene ne so ye bere ma na sabi se bi eburu bere ma mu nya de ne se nso a wo gine ma nti ma no kura hu ahi nti bere ma bia ne bere ma nya adwuma no me so wo no na wokoware a ni kunu oba na ya ware no ne maame ana ne papa frɛ ne se yenkwati anka amame onse papa bi di bo onwom ose man frɛ wa anka atie so hono dada ka edi enya saa so a wa asebe mo wa fufuo adwuma huru nko a because mfaso bi anya dai ani wuso obetina fie wono ma se aduane nko a na wudie aso anya dai enso aba ase mesra nko da no kofa nsu aba ntibetie fufuo so ma wani wani bu nse wu na wo yi kem na wo twa wo ma no sene waduro emfaso anya de be masa wo ye da paafo enu nti se wo yiri se wo piesi ya na adan wo de ayam hwehwe ti mema bebre anya stroke wo madwodwo ane o muntimi nya hwe no o mbere ma nya adwuma efisa ne yiri ni ho ofe wakofa de che no ana sabse oba utimi sa ne tu esisi so ana wo de sei ne to na bo ho no mte sesa bi se bi eburu waka watermelon mienu aye dai abomu na timi sa ade de wo se sabi se bi eburu mo obi nko ti ne yiri nya ko se pe na eja na yam hwehwe enu nti emanu bi wo mo befa wa berma ayese katrevia ayese nkuruma ayese dobonkapu war a wonya dwa ayese sonsono no da bia ya na da bre yesrew nti sa wo ba no be na kai na mprafo bi one ne bo adwaman to kai the book of what Ezekiel chapter 23 verse 19 was wo be kai won prafo a wone wo bo adwaman e wo Misraim asase so na wona kono do so nti wo miemia wo nofo ye wo mpokua na wo mu berma ne te se afunumu no ma ho ba te se ponko go and read the Bible no. Okay, Doctor, ya brenuti ya fe man tudwa. Enti yade bi e ha sunsun ne honam mu no. Tu anamo bra apostle Dr. Magashi. Na nyame mfa no so no anya de wonsa. Yade a wontimi nsa wo wiase obi a wagibie. Ene obi a sabi eburu. Yade na te no so na yam se ye de ope. Enti wo sori o de ke kansam ye de. Eyi na no se de be ya se de na wo gide afiri mu. Enti yade bi amasamre wadwuma asɛn. Tibi wo fa agro dwuma bube bi se wose ye ntena ho medua dunkura mesi ye kuro ti anye ye brode abetima betima abo motokura ni nnore saade wa abra ye nwene nam yade bi sa na ye obi ti fra apostle Dr. Magashi was 0547 04 43 07 0547 07 ana 0544 58 09 36 0544 58 09 36 ya wo kumase Suame magazine makro ye ne aka ne police house ne di anhwane mu ye dan ni kwankran pompuni mantem so wo kaso prison junction no ye dan ni kwata crowd nso so wo Pawan junction ne Kajabri government school mo ye dan ni kwata chima bro hafo ne mantem wo tachima henso ye pe doctor timi tu yade ase ma ni je timi bafia sabi eburu usa apostle Dr. Magashi ho ayese wasakap manu anye dai when timi ye friend say amagani Shani hunu dia amaga unti Jeremiah chapter 15 verse 12 was say that dia bitimi ya dai etwa da dia bi mu
enti sabi yeburu anwonani a wabia anwonafo nyina agye na tum so wamesa Ghana yade nsa obi biada yade no enya Apostle Dr. Amagasi de efie na papa ade sunku bia sa aba kofa hahama bi ene nubuna bi akeka aboma wode aye semena eno ne yefre na bayifo bedwane enti obi osoro wo sonda ye bone sunsumu obi ose petuo pame kama pame wo pame sabi kwa no bi di machi no brada beje semena ni bi ye be fegare ne nyanko pompa so na wani eti 0547 04 43 07 0547 04 43 07 ana 0544 58 36 right Apostle Dr. Amagye Nyankopon ya adoma da se ne ye be yedai ye be hia no se oba so a wonni ede no won frɛ saa number no mani bi okay yene Apostle Dr. Amagye about spiritual center yene omo na atwetwe komono for papa we pia mazantema yo we pia mazantema ntino fama no ne kɔ Osei yade bia yade a wotimi sa jimi tititia ya asemo ya pema kwa anim japade ho asem na ye ka ye nto adwumade so de ne zizanka vozo be mawrade nshiro nipa bi otie na onye obi akase me de bia medi nkomo aya me ka kire wi ase nyina se nipa bia woto a na ukura asumdua koso na ekura asumdua ne mu ye onipa ompa asumdua no minyiri ye se na ombese wo che wi ase itomire bia enibra ne niam etiti sei ena ma obi adwene tra nyame adwene na oduru mpempenso bi a fedi wode adenye ekoye obi na o hawo ne amane ekokoko nkofo obi so kakra mbese meka nyina ne se ade na yenum at least ba akopɛ because odo ukunu bunu ampade a ene yese ododo a odo ne wayemu anyina etinka sabi wajaba bi wo wiase a anka so betra se obehye okuna ne munyam se wo mane ba ne ba bi atena da ya meka asem ya mo se meboa ma bebre ajapade nti no mo ware o na ware mfom mo ho ajapade because be ma no so odo ne yale da ho mpo da wusuo no na wo we ajapade agira kwan di utim se odo na ye kan wasa o kan no mbo afu ma ni do da bia meka kire wo ha mo se meboa o mu ni do ono tia a responsibility bi se wo be ma ne ba bi ada be ma ne obedie no watima da no ne ho beto ne ho be han no eno anti na mo nyina pre relationship go wudam nti so nyanya wo sa ne bibisa wo fie di ana ne ne wo kantia so se mu obi kura mabi na nka se betafrache wo se wo dome ena me ne ma mienu na tie mawu mekɔ bijaba wo wiase nka mfa ne nhye wo yam ko don nye wo na abekire no tu didi ye se papa ne tie ase ena nka ne yiri ni ohui ewo ba ena wanya ne ba bi kwadi ka papa be pam akora ize ngongo anko de ne be fra ne ma no akoso ahwe omo itomre bia ye se yenu ama no sa adwene ewo mutirim no mo be ma mema aboba adamu ewo mo hu di papa bia menim no so wasi fie ba akwa da yare be bonde ne di osususu obewu no be to fie na di because abura benitirim won yere ho be to di na ne wa bo mo nyina aburo no wokɔ itomre bia mo nya hunu sa ne ma na wo be kontem ne kura hia omo ye sere maame kofuo yi se wonye badwemba no ntu na mo esefata na ebia ebe kokko to kura na nkoye wan pe na ebia na ekoye mienu miensa na ho akwa kiro wonsua sa na emmoa no na ya sere ma ya etie mbabu na etie ne wono so eda so tia wale ya sisi e me pa acho so onya hunu so okuna kofa mpena bi na e serious say sa mpena na wo bade ama no start mo ncheche japade ma mnyezo owu antokwa besi agire mane nkɔ sa akwa nkɔwe ha ntwi na ni sa obekɔ no akire nye timema nyina nsua sa nhunumu no na wo fi se wo bepɛ ma dodo a dwinfa obi a ho susufa obi a ho ansa na obekɔ no aye akire ye na wo sesa no bebede bia ba akoto a wo de wo nam agire a wo sesa no a won so ni plan bia mo mo na akoye ba agofo no du wo mo maka no a o ma wani gi azazi so mo so nya dai okay die hunu sa de na emmoaye na ma me di sikura no wo bai ona APC yo ai aya ka kire no abrabo na ye bo no sebe kurobi wa kurobi to aso na aduane a meto no maam no papa buchi aso ye achiwade wo ba bi kopa wa abrabo monto ne bo ai won san na chi no nte namfo se beboa wo no a minim ni amekan aye radio so nti na mbese mekanto no wonim ade a wa meto no maam no papa buchi aso ye achiwade nti mu onkeka nko ho na onye stable mfoko so ne awurade de agya na ne beyi wai aha nyame nhyira mo. Okay, you got Dank Natural Health Complex, Pachina Betu on the City Life Hybrid School, no, and a Ben Horror for Dank, by Juma Watchna, Yang Mano, 0244 024401
7556 a tank natural hair complex Oboadwumadi enyasem ketwa fertilizer na ye todi akoye kuayo afio nyina no OCP fertilizer baby ye ton kuayo ho nyoma nyina kwa wosmepe OCP fertilizer no bi na ubusa wo mu a ne ode koye no wo mo be kire wo se de be ya no ba ne be so do so na wo so watumi atena bibra 0345909437 0345909437 and 0345909433 OCP fertilizer and I make come for nam dem aziglibo so kalu kagoka togbe ahaban keke zuzu nyuma nyina yemfa enkodan togbe ahaban keke na yenko emfa ko enim abaifo anipa o eno ti no afijase akwantepo so bofa hospital junction uduru ho asi wojema no togbe ebe mo maba befa 0244484747 0244484747 Lawson beverages me kan to say or the dure man bitters no abadwa so dure man capsules no so ebi odwa so now the Lawson herbal mixture no so bi aka ho Lawson law care mixture no so edi him e odwa so for yenko na dure man bitters no yenko ne nkotwitwa bi yenko bobobi efisi amafo ani wo ho pa enye asem ketwa 0242133577 0242133577 twabi ne gina wona so odofo eduru ba bia no nyina ye club bia ni nyina ye club enti club bia no ba Ghana ha no acheyi baba omanfo dodo no a ene se club bia no omaponto abadinto no enyina da ayidwo no nyina club bia last size mini size no ye kone ko tobi esevo ko akire pa oba pemfo ntumi no club bia sa enna obi oni mfie dungotwe entumi enom club bia no emuda moton ubedidi atwabi na wani jisoso atwabi owura ho soso club bia obadwu twitwabi ne bobobi brukutu ya bemanso enso ani brukutu orofo akakado na yimu mazeti nkomo akakado ko nipadua mu ade ye no ebo nipadua no papa eno ntina mekanfo brukutu namde amawo aponto ne abadintuo no nyina brukutu oye fet ewo ho orofo o ma mi wu ntimi hono gare ma wamu de densa ye no nsuo di ya enyeyi eno ntina mekanfo brukutu namde amawo oba penfo numbi sa ena ni fie dungotwe ntimi enum brukutu ni bi Food and Drug Authority or establish so dimayam yenum brukutu ni bi ebebo apa 0244620294 0244620294 Obo Heba and Medical Research Center research medical culture and yeme de papa orofo wudu so no de drone kan fa kwa yade ne wono eho ene Obo Heba and Medical Research Center okotake free o take yade ne so no na nyoma konkan yade bai ena de ko bo wa untumi entu ase emfa emma wono na de odin heba betesa badwa so eno na bruni kan se odin bruni na no matiase enem sa yade bi etu ase sisi yade nyina etu ase prekese powder mujawi anim yaduro immune booster dropa prekese powder no ye prekese ya na de yo Obo Heba Center ena de we nyina ebadwa so adoato adumanu one so fama medokro no ena edi ehwe ni mu 0257472506 0257472506 Obo Heba and Medical Research Center ena order for me kanfo na me de amount abrewatia Ofoso bema mame na sina asem we say de tie ase aboa kokoko we ye ntwene tenten bia metwene srani abasan say ya daagye na mame kofo na nkasa na wa kire kwan ye wo se ye fa so eno anso na ye ba be fa so na wi ase wani anso wadeketo awo a wo se wadekese bia da wanim no eya na efiri wonsa on say ode ejapade anasa asetena pa etwa mame je mpoa according to Mami J was one in it and water plot and as water ejapade papa no wanya will ena asetina no crampon so ma meko for no betina ye no we so cheap e de man no because Mami J ya one in it na ye kro ye no ho ade wa wo kwatena hwe ya anya ho ado for so be ma yen kan plane ye plane fan kire ma meko for say ba mlemu a woni one single room e was a dine na wotim ne mo ne ma no e na wo chefa na mai kura so na ye nketoa e wo nipa num nkora num a ye ka wonom ho asam yi enti so munya dine me no na ne nkwada ne tena ba akom na de ba akom rent e be better de ama no so benya nti ase ne mo animu ya na se kra ma na ni nso ade anya bogadwum ye wade a se nka be ma ne be wade wa ode abusia
ɛna nka ebe wade wo wale awale be ma na busua nyina wani nsa de se be ma wade no anase wo ne twempra keke kwala no na se na busuafo aba ho ase mi hwie nso agu wonom so apam wonom sete se de emoa bi ɛna ho wo mbegye japade na ko mbegye jabate ejapade obukra bo se wo mo hwe de amankwada no ɛyɛ me de Gaddafi Nyankopɔn hya no se yɛn hia kyafa wom enka kwan bi so kora de odi ade ya okasa ye Gaddafi owo dan kora ba ko wo dan ni mu ansa na nkenan na aka no enkola num no ya che de ama wonom na so se wo mpa bi ye nchama nkwada no de obekɔ school no wo de rent de atua no school fees fi se ja no de le ba wiase na se de se wo hwɛ sa akora no ni wiase mo ebiem a na maami we se de ba de nya ni bre ne beye e na ye wo a de ba ebiem na wo hwehwɛ no asase so ofo so be ma yetiete Nyankopɔn ya adom bɛhwɛ na emra na ye adwuma se de ono ankasa na koma beto ne yam na duru ho a e na obehu se nka me hu ya anka nso no na aka echi de ama no me de ma no asime da ase. Okay, enuti ewiasema nyina hu se maame kofo no omu ade. Oye ni berefo. Se ukunu a opɛ no na wa firim na busuafo aba. Wa mo ba bi antena musu omo kwan so asomduem. Na hehehe o se hwe nsu gu omo so a. Nyame fa ne bɔne nkyɛ no. Wa fom ba onim so wa fom. Na me ka kyerɛ maame kofo se onka hyenkodu omasum nto no. Fise ni kunu kura saman no ebe fi okura odi ne ho yawo adentina meka sa abusua wo firi mu mpanifo aba se yemfa yie nto ayie na wahwie nsu aguom so me na meni asem bia ka bebre sa mimum maame kofo na akyere ye kwa no se japade ne ye obetumi ache nimum agese court waya ade bom sema manu pa ko so amasem na anwa because ye kura ho ne ani hwe nti so se court a ye nkona court nche ti ma me ka wakoma to ye mwate ye ni otententu ye bafo onse na ye ko Medina enkran nyina ye duru ho se nyimire nyina mu hwe ye ti ma me na nkasa na manfo bi kura friends ma me hwe Sompa TV no ye ni brefo enti opa omra fom ye kase ye kokotro be isi kasem opa omra fom niema busuani nguram ni enche ye cha ebiye ti ka wakoma to ye mwate 055131 055131 0548 931 0548 931 hello baby afrefre udin katachi Ofoso bemai ye me pato brain mani se ajofo ya west Nyankopɔn sida wo ne wobisa fo mo ho na me pato wanka amen oh Nyankopɔn yake na man na mo fa na Gaddafi mpam so na kai ye wo nipa na ye wo nyimpan na papa oyo nipa papa Nyankopɔn sira na me wo tumi oh uti se papa kan ya owo abadaye e de maka for okurani a ote mo nkyɛn ne mai sei e ne kyese nipa adwene ne yonko nipa ho na ma me kofo no se da budin kaka hye no onhwe kafa no so wo ma ne bi owo enipa ko nti onhwe no nturu hofo na komo bi so aba me wura nyame nyam kase bebre amen hello oh ye kwajo supesi me tell now the word kwajo yan kontem me bre no oh ye mamu eduna adana sunu kwa ene ya miaka tipano kofo no papa be 8 years o de Ghana to panya de beta o be 8 years no o fa Ghana maybe what to so no e de brebre mamu we bi na tine na ye wundem kwajo ni aje mamu we bi na mamu no o nya o tuanya maame no se san din na I want to know. What's the sunny din? Okay. Me friend sir. Na my friend. Papa na di din dem so papa na what is the okay. Papa we bi na tiri onya obetiri tonto amani kura no ma wuru. Apega fade di udi kwai. Do ye no kwa wu. Kwajo space say din kofo no be bobra 8 years o Ghana hanti no. Opeso se sama. Hello. Pani pa baby afrefre udin. Asante mkase for offense of war. Asante yentie o.
Me mama no me ya se kwa Japan no o be president ya no mo bra kwa ina. Ya asemo. Ya asemo. Mo mra na jeje run to ajaga na wa kwa yapo. Ba ma ba na run to Asi jeje run se jaga na hoko. Ya asemo. Hello. Amamfo be kuyen. Asi jeje jaga na hoko. Edin so da we so ne o mampani kofo. Ono so be bra ETS ntiense sending no. Ya asemo. Hello. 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 Baby, I'm free. Hello. Baby, I'm free. Mo fry ya mo ntwe mo free TV no ho emwa. Hello. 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 Baby, I'm free udin. Free. Call to any ebekro. Call to any abrewatia. Ofoso be mama ya na yetiefo ne yahwefo nyina ase na ya maame no monko makomanto mo yam ti bibia be fine na wo asem wo ha wa obi esisiw anase enema bi kwachiachew wo abrabo mo adwene ho awo nti ase wo pemo a Asem Mpe Nipa dwumadiefo yese bra na yentimi mu akwanu asa nyina so obetimi abehwehwe ye kira kwan no e wa asantemantem kropo kumasemu bro no ya efre no Suame chef filling station ne ya bro san no e ne bo ho anase okase wo konom hotel Suame ampacho draw bisa Sompa TV Sompa FM a ye be kire wo anase wo frɛ ye mena yetimi no watwetwe enkomo 0243 585878 0243 585878 and 0552 095593 0552 095593 ebi abefre bia no ye beje oso na yapewa asema no pemesibre etimede amofo so medas no okay akoni asaso okay bibi fraba ya mienchia yani bibia odi for Japan okay Dr. Yoko okay amutie pa odi for Japan te ashkwa odi for bibia obi a chia ma dwan so ye chia ono 24/7 ni no shara ko ba so okay ye kwa na ye kwa kwachia asem wiase ejai wiase Yesu dia sa papa medical ka cho se nyana so nipa mienu kan wa asantemampon ene ne mpotamu a